afi na asa ena me se me mentor say no so the obeto bia na me 50 Ghana cedis to ho o me afidie so say hey wo anya bi o na me say adai o say afa afidie na afa wo anya credit the just already be kan na me say 50 Ghana cedis o say we there afa na so wunya 45 na me say adai na 55 no asasa no say service charge na me say share awura service charge sa service no spare mamintie service na work no spare mamintie some 3.1 and tentam na service charge na NSA mampanya che credit me Diego so me use ma na sign esana me beto bi access service bay na de ma me me bisa say service bay ho asem ena girl no kra work kan ya enti me fale against girl no ene electricity company nyina because e cheat na I will also say omo service charge no kra de we me no so no okay send here me fa say aba na eje where is my receipt my receipt away no receipt so where is the money going my brother say receipt in media where is the money going answer your point service charge for what developing countries and in fact is see wa kwa bebre so won't mean call developed country enko can say a service charge for what say service charge dia obagin receipt na say ye dey call abam na dey abo man ho bra and the way no say pay say service charge of 55 Ghana cedis you know is going to Akwabrane's pocket. Wow. Banyi ko bona kan was say wow. O person can say why, no person can say how. No the boom say wow. Ye ko school no na ye say obi anka twi. Na Mmrante ba ko twi ayi brofo ne kan ne den. Na ba ko bi ayi di na chi no a friend dey say and obro boy 3.1 no call report no say please teacher I'm the sick and they beated me. She say oh yeah there's abono. Wow. Abusian for asem no me dey be court. By all means asma American so be feel say agro na media mo bete ho asem. Just say almost be 55 Ghana cedis in bring back. Or now I'll go to the girl and inform her say I'm taking the case to court. Because he cheats. Okay. Sompa na mutie no na 3.1. Aferi amanfo so no musumko. So no musum. Amanfo so radio no mun tentem kura sompa FM no. Omo apike the fastest radio station. The radio station apike fastest. Ewo Kumasi Abonti so ene sompa. Na mesremo say wo de wadwaton de e ba sompa ha. Enka say omo radio no aye foforo, enye foforo. Frequency ni na aye foforo. Na a station of gurus. Agrege fo nko a de gu ha o. Enti wo ba ha se ya. Kai hu say wadwaton de no wo de ba ba bia nipa mo ache radio mu na ebebo ho dawru aha ye wo ye tiefo pim thousands and thousands and thousands aha sana mpesa wo tie ase eti enye wadwen se wo ba radio station foforo ya bia fe na ebe peke a peke da o hwe sompa TV ankasa ye foforo utie sompa FM a ankasa ye foforo 93.1 no na ye foforo na nipe woman there. In fact, when Mmrante Hene wedi more than 20 years ago radio so and a bit delay. And think kasa foforo. Matie for Dawson ankasa
I'm not boasting. Na me kind of say me tie for edoso. Abusia for ye chia obi a mo a onyankopon aye modom na makoduru fie bi mu radio ye chia mo pa mo a moteka mu mo a mudi lai mu mane haw obenya ka wakwa koduru fie adoba fo a da bia mo mo fidie to Sompa TV mo mo fidie to Sompa FM na mo hwe Sompa TV o mo adai mu no wonyame hira obi a yadamase eneso yaba ene be huri pa enya godo enya godo abajafo na trase ono tumi kan get set on no max get set no dem kiri omra samwa wa ha sofo yebo aso e wa ha na sofo die no we are yet investigating mesremo yeguso ye niema bi hwehwemu na no wasan fa di change bi to no so se d4 na me bi san se wa mani party ahwepe na no evangelist agrada wa ye sancheni bi wo mama so a ai chikra na order for deliverance ejiremo de na bi awia sofu computer was agrada aye deliverance amani party egu form hey menene will be can na in fact na say ayo wasne de na ntesa na menkwada ebe de nsa ko kan obi ma wote toy eno na dwudwu mi gidie kura sa ko wi de nsa kan nipa na to wi asenye de na asori bi na wo mikro mas ko bampon na wo mo hye dem ho abati pure 3.1 na eno so ye mpai bo pure na me hwe TV ana sofu bi bompa ti pu eno abu ana se nipa pu hey yesu wa mantemu a ubaba na Ghana sofu ya dan o mayani ebutu obinom mesremu a ebinom na mekan chesa niema no akosoa ma ehu onwanwa wa hene yire akuya ye boa wa ha na enura obi bisa am se na wa hene yire ye boa fe no wo yire no no ana de nam se hwan de hene no so de ono ne ye program so de bi far from that now say I didn't know de ne ya de kro o se wo hene yire ye boa fe nam se de bi wo hene yire akuya ye boa ono ne ho kan so de ye boa emo ne ho kan ne nya wo hene Sompana 3.1 na bribi okodi hene ne ho kan ko di hene bribi ena ofedi no ne nyina yi nyame asem kantan kranka be ma wa ha kantan kranka wa ha na wone bema ofurusu owusu kantan kranka bema usu na sa show yi se koyia na wada wodmase wotwe wona mura mu nya bode awi a wada mframase anti se show no koyia aye wona ankoyie so a aye wona ono boabo ansem na no brɛ na ye dwam ma bibia aye pepepe wano enne ye wo afutu sem mamo na so ye de be kwani mu kakra senior producers no acheme no ebo no mbotwebre no a ye de mobeko TV no so na motie ensema hodo a ekoso producers no mo ho a kawo mangana chese asemra wa asem emra na asemu moment na sante kasa ba ko bi ya chia ye me ya ebinom kasa se ope achechedie po ni moja dodo a
ye di nsuo frɛ no mu metwam long time ɛyɛ wrong emom ye kan sɛ wo pɛ wakyekye mogya dodo a wodi nsuo frɛm ye twa ne mene no a mogya no bana na wo hwie nsuo di afra akyekye mogya no ye de duro pa nanso ketua bi na eba ya na dakora hu sɛ nature enti sɛ wo pɛ sɛ ye dodo ma wa ye twa ne mene mogya no so na wo hwie nsuo afra na aka fra kama enti krobia asante kotokose se wo pɛ wakyekye mogya dodo a wo pɛ sɛ wakyekye ne mogya dodo so a na ye di nsuo afrem amam na akyekye pɛ ne mogya dodo akyekye ne mu ye ku no na wodi mogya dodo no ɛyɛ dai pa so wate ade me kana se ono mo da wusu wowu na mogya no wode kwaya dai wode ko penti ana sɛ wode ko sra ana wode ye dai eti besamo mo se no so mame se wo wu ku akyekye no wo pɛ ne mogya no de ayɛ duru wode ayɛ de ye niema bebre enti na ye de nsuo afrem amam abusiafo mo mame fasiasi na fe yenko asem kantinka ɛda pono so ne na tonton fe yenom sa no na ye fa dwene na obi hu akutwa na ehwie mi ayekuru ensem na ɛda hɔ no a edi ehim ɛwɔ Sumpa FM 93.1 no yene kasa yete yeso yesua de bebere wom da bia me kasa radio adwuma me ye manya sika kura experience sua hunu de manya bi pa mama mentia me wura na Asem Mpe Hene na boachi ansa debra wasasi esi hospital bi ewo Asokore Mampon na eno de bi agi na be che no fisa ose hospital kesia ye be your operation wo je bibie ye no hospital bia ye be bi honom na dwene so na Asem Mpe Hene ni nyansa so pa nipa watena buruchira wode aburuchira hihye ye dwuma wona setrem pa number 1 amashia no ene na Asem Mpe Hene ne time na time empa ho woni dili na wose braten hey nana wonkwa so enti hospital no omo kekare na ose it will be one of the biggest hospitals in Asante region CG to nchenya and also ebeboa pa enti my friend no wa Hene MP wo de Hene wo san ye MP adwuma Nyankopon hia no ne nananom kunwasofo ni nyina mechie mu nyina mama yenkwa asem no so omono obi aho ye de katacho nyame adaroma obi aho ye yo obi aho ye na je de eka Sumpa 93.1 na yehwa na je ho ye chen nipa ne bi enti adom na nka se de be manyame da bia meka o me so obra ye bu ebi numa dika ko na ye de anifam so ayenka achi ebi wo bi se ye ne yeso wo bi sin bi sa na katacho asem na wo kan electricity asem no wo se de bia wo asem bi ka se Ghana kwa hwan na hweso ya bre electricity asem efri nanti kodwo ya ka so nya kamafo minim se wa wani tuase wo neka meneka kwabrane ba behwe wo so deka anadwi ne dum mitai wonfa wonsan kan kwamrane ba behwe wonko na otifie mitai kura wonko eso kwamrane ba behwe no aka cho se mitai obi de ne saka o kaka de omo beka no ene kure minim ya ne wo kasa bia kasa yesi udi kan wo koto oni bem sa kasa no adane ye drum mebi won ma obi a wono behwe na ade na ono no ko e no akodu no office nti unka hwia ma obi afa da kata chaw do mo beka efa na electricity asem odwene ho a wonte ase o beka se Ghana electricity e sabe ye kwesere free baby asem ya ba ma Ghana asem o beka nyame ampata wo ye adwuma najo won hwe ya ba kwa morning show program won hwe do morning show so o ba ba ye program bi
ahwe de any program be call mine no mine so de ne de aba chese no mabu mante otifie na wote no ma e koso a electricity di asem wotimi koto ipa na se kro body am se oto ya na esu fefe te se ne petrol oto a mante be se meto ya ade ne gauge na ampeja ne mukura petrol se no so me kwasem ni se o man panyi waje hu biribi a o mo no ebe ha dwene o na mante te kam na koto petrol wo mo no just I know gauge no anye se kura ezo atop petrol share proud to that no na pump attendance ni die dwirum ma twe manso ma akoma kompre nan bo panyin na mane a okomo a Mmrante3 Hene wodebem they all kind no correct. I don't want to mention names pump attendance na omugina you wouldn't be almost starting no sure o ma adjust machine no to a certain extent and to be bet 30-35 baby e be biri wani so enti e be enwunu badwo no no mo be biri ewo na wono mo aton enti uko pompat me semo de America no mama obi abo mefum ye o meto bi bufo so obi ani ade wo bi ani mo Ghana hwe gas ya yeto na gas ya de no aduane ane board ndindi hwe ye mpese babo obi na bedu mre bi no wo nya very careful hwe edu mre bi apam hufu a oto ne bema hufu no wansan wansan ya oto ne bema o gina o se afede yoyi besi ensi hwe ye wo ba bi ho no ma ye se ye modi and na gas boy den ukoto na ebu mframa udu ba bi so ni so ukoto ni nya gas filling station ukoto so ni abo ne ma se den na ba bi e beto eni te ho so enya gas filling station nipa na eba no de bia meka me so omo bi adwuma no omo ni na ho pa na ntisa ebedu ba 5 years e kono de bre adwuma ba bi adwuma so bi ama onkofo no afọ no eno mo ye bia ye basa ye wo fill gas filling station bi ho no ma ye mpese e babodi no uko na so ko fill gas a ubefa no enframa nko a ba bi won so obekoso ya bone ma e de ntenye nipa ba agofo na ne wo but my ye mfa so bo no so more attendants nko a managers of the station ayo omo na ye mpanyimfo omo no without their consent no menya sure say full attendant betime agina ni tumi so akwa tokuro ni mu akasa ase ne gauge ni da hase no mu ntino ye bubi e wose etimi da hase no but the woman say Mmrante3 Hene tie but managers na said ye omo nyina aka ho bi Mmrante3 Hene omo na si omo Mmrante3 Hene tie sie ebedi dwuma Mmrante be che ne ye di ache e wo kwan bi so adwuma wura wo me no ya adwen pa na de o manage adwuma no so me no ya adwen no pa bia so so omo nyina so ko gina ho sa omo ko gina parade asam omo nyina ko gina ho so wa me hu se de omo si ye omo gina bra me bi ni ye ne se ne bra me bi ni en na eku Ghana anu na eku Ghana je ne bra me bi ni me to office wo de jebra onim pefe but all the biniti no uko ekesi kwati akwa na omo bu agu galo yellow no omo ya koton no we chiri petro tore de before mo me ka Israel yakopɔ ani masem no kore ayedi no petro tore na make one ayedi no na ukoka yesi UK kwafu eboode Ghana na monka UK su pay so salary wo UK so monkan antane ebedu maybe ebese friends o man program no on invite any emra so kakra man we baba so we baba so why invite me kura me na me nya kwa nko it asema okay 2 weeks ni na light mu de o Mmrante3.1 2 weeks ni na light mu da adaya nsi po bia ye kotokosi won esua ye twa woya kobra ne tima be twa woya po mi no bobo e de gudi kai mu de ko se wo fredum ye po ne tosi won nye ye tua bail month bia ye de paper ba me kokotua ye nika akropon bo aboso ya ba bitwam 2 weeks ni okay de ken o ka se wo kan Ghana se untimi wie o me bi o comment ahwe program kwa ye mpon hwe katacha hwe o ye se ye tua electricity bill for street bill say street light ye katacha se ye pon pa ne ye kwa ba bia du hwe swam run about ba bia du awurade nyankopon ba bia du Krobeni Garden City show esumpa awurade ye tua hoka there's light board there light pole is one so na ka se bin shishi ahoma ya so obi atwe na aka me asmesi kokobra man say o me dey program kura e wo tech also mo he TV ayero na dum
na horn modum ototo dani na efia bemben no ne obi a light no say what is happening ana opi abonten balanda ne na ohwe na akwa bi de climbing shoes no bi da de no ofro say wo na atwa homa no hwe no ka chere ba say fatuo no bra me fatuo no bra na na ba de tuo no ba aso akwa no hu na o sane ba eno hu say ade ne we ahoma we me be kumni pa ya de me hu na no na o ma etuo no course ro kakra na o je mu buam na kwa na tiefo bura krik 3.1 ko obetwa dia ko obi ansoma no o ka chere ne bane bane say on say power no ko senti wo twa no power nim bi na o mbobo ya na ndespo no de kogu asese ade tia no mo afa electricity for that say o ma ba be ade tia no popesi wie o kwa akohwe a sa kwaro ko gina ho no me ho wo so ya wie no say what dey budget wa promising a girlfriend mobile phone onka bibia ma wa babet ko dada nadwo no etuo ni nyina achi no wa babetwa ko na aka na ese kromfo wiade na atea no na nka wajai na nko on si wo biem wo tea no akwata ba bi ni wasan ba mama yenko mobile phone ya ma boss we na akai men kwada ibibire ya mobile phone ya to mama no ekumu kwankwa no madi aka we no kan obi amene makam me no makam no ana kura de mobile phone kura de me makam kuo no one o ye executive no ye one a wa ha dai wa ha flat amoba one a odo oba kusua adwuma no wa nwara wo one a wasi dai dampon mi no amma wo ne ma me plot so sa no and wa appointment mobile phone de we ye floor member mobile phone kura de with member so say na to mobile phone mobile eti emema moniema kemu mema munyina damrifa sumpa 3.1 FM na wutie no meniema kemu kuo no ye be pagya with executives menim sa omono benya position bi agina because menim pra wa prepra previously menoma kam no say nyen ro so just say we declare woniema akam nyina oh ye no ma de bi akam oh ese se bi kam oh bi akam na be ma ti wo bo bra na ko we wo bri bi akam egusu kra na we ye hwan kako na entwa da wo katachaw entwa da na ma akam eno ma kan entwa da na wo bia ma no hunya atwom se me dem yodifo na me sofo nye ofiti ya wo to na be ya sofo obi bi akam kai obi bi akam obi akam da bi ade fade na wo kra de se me obi kasa asam no ko straight na kasa me go straight na sofo bia na odifo bia o da bre wo se sofo kura ne makam sa sofo kura no makam odifo ne makam ba wan fa no ansoso oh me chese so obi be ni odi a enyo ofiti ya no be ye odi kasa sofo a wote he makam Baby, so for there. Now, Timinka, so be Biancam. Nanamiano. Also, I have been there. Also, Nipa Diakra became. I will be a fin and Nipa Diakra came. What in a one year? There may be a Bobrano. So when your man came with that, now cry when you're Bema. What cry you to train you come, ma'am. Ama biti mo ya no makamba o fosi oti we sanka nka na brabo sabe wabre o dabi waya de wabre o fosi o he ni pa abranti a wahwere husu ye pa na nka okodi roman fada e ka de na nkodi roman fada he mabunu o fosi e ka kete na nkodi roman fada na nkwa hia kituwa bi no shia yo abusa for mama yanko ya chia ofurifo ofosuo ne hokani ewo asadema po ya chia owuso hokani ade ya chia wira no adwa nti ase ya chia omono hokani ya chia sofo yeboa hokani ana ya chia mama yeboa so hokani mama yanko amen oh akwa bi ba ye ho ewo fidadam ho adani a wo se ensa ha no
enti opesen kan wonye obi bua no wogya ansa na nsa ha no wa ya na owusu hwe de kom no se he owura eden na ha wo Sumpana 3.1. sanya story na me pepa ke dwuma medi wo ha sei no ono musa kama eden na ha wo apese wogya ansa obasa cha sento kwasi a ono me no musa ne ne no musa na cha so mo aboye meboa ai o pese for place and there's only obi no nsa no gya ya o yeah only obi no nsa no gya ya o ka cha kwasa wo ye kwase pa ede ntina no musa kama na apese wogya ya azimu ya si o akwa no ji say hane wa mabiu oma wa mabiu oko ni de anye no okay Sumpana 3.1. ababa wa ye mo akwa aba aja o te say radi adomoko ma me o de say ba chame de Mary Bukro Bukro yo mame anwumre da anwumre de boko a chame ni abrantie bia tena 22 years ni awo yawo mensa na ba ko afrim na kwan a de ma fa so no Sumpana 3.1. abedwafo mba cho osi menene wo ho a menene na eti na o ka chem se oni majai ibunza ne se aden osi nye bibia ontimi ne mentina bium to da na ya najo be 1 o'clock o san ne makoi me de hye me ho ama abusuani bia amane menene mienu nkwa tan bia me frɛ no pana chaw somebody bia ma bia nkonfa ncheme me ka no mfi ti be 2 years time na hu say oni ababa wa binye anyinsen Sumpana 3.1. ade no esa oni oka so oni majai oni ababa wa obi na anyinsen no say entesa te akasa kasa ho a ne kotwa ne maame anim ne maame say onim ho hwe te eche na hu say abusua no omunim ne maame ne papa ndi omunim eso omukwa ababa wa ne maame ne papa hokula se nkomu ko hu anim na papa no anye tie no na me de tete ho a me ko me na 2 years de oye me ana oye na me frɛ me ka kyerɛ me nso abusua me papa mo frɛ no omo frɛ no no se onyame abufo ne bai na papa abusua ne se wono yere tena se wuka wosu nya no dia wona ye bema wakɔ wo nche kran de ha adwene na me da so ne me ne ho ha me oso onyame so 2 years ye ka asem no na 1 year aba na abusua na frɛ oso onyame ne ya ba sa frɛ maka acha ma wo fo se de oye ana oye no ma sa frɛ no na ye 3 years oso onyame ti me de tete ho ana me tse se ababa wa na wo ko ye ne ho ade na me call ababa wa ne ho me call ne ho ko ka che ne se me kunu na ne na wo no na amamre mu nso asante amamre enya panyini ho ade a ye nya ketwa ho ade ma me call girl ne papa nso to papa ne no se wate na be ma na busua ni me na me se me ne tena ekula na me sua nti abusua ne de omu ni me pa no so ke o ma beto akula ni di ata to se 3 months to ba be ne ho ade ti me nso me ma kwan ti girl ne papa ma kwan ammo ma me girl ne ho ade na me ko ka kire mabusua na o mo sa afre me papa mo frɛ no obe o se onyame na jesa me kwan na de one na wo no o ma ma na anya ne ho ade no akofo oba afoforo ne na betena ono oba afoforo ne tena de one na wo ne nso te ho me hwa ekoso a CCS ni ti 1 month ni na me papa mo esa afre ne se de one asete na one mi wom ne de also omo hwe no mo ka ama bibia atoye to ba ya abusua ne etena se ye ka no ana oso obo ne maame ne ofa ne bae to no omo tu agina ba omo ko bae obetena ase no se di wajame ono ana su onyame wajame na me papa mo se okay wakan a wona aye bema osu aja na yate Sumpana 3.1. ne asante amamle mu no oso osum no ana oso okọ na chi aba to okọ na chi date omo share ne kula nso ana ofre ne ofa se omumla omba ye na abusua ne etena ase so obesu me sen na oso obema 20 million
ti 20 million no me papa panyin nka me papa bie na no kasa na ose da bi me kura ni kwa asa me kasa na me ba na mu ha ana ombusa me say oso obema me 20 million me so mana na me say 20 million de waje mesi wa Asem mla 22 years ni ebi ojame ntama ko bi kura aware me ti 20 million de menye ana ose me omse me je ne say na me se me je ne 500 million ana I say 500 million no so teme papa manim no say 1 cedi ana say 50 pesos kra me de so 20 million so a seleme na me papa mo ye say nya sa na ye ka asem wo ka sa na ye mpanifo a wo na ye te akra mu ye inde bia 20 million 500 million na waka no teme so na ye ka ye ntie ye deda me ne kasa ho ana papa fo ne si ye ntwa so na me ye say menso me ne ba panyin no panyin ne ye ayare fo kakra na ketwa ne so ketwa ne ye be ma no panyin ye oba na me se sa dia 500 million no say wo poma cho 500 million no som na 500 million no woni bi da hotokro bi obewura manya 500 million bi ablemi bia obekwa akope na ode ba menkan hu se nkura no mo nkwa na nyina 500 million na me de be hwe omo won hwe omo biom na me ya na me se 500 million ade blemi a nkura no mo nkwa na nyina keto eklonko no nuru ba bia afi na owo KG2 ti mintimi fa 500 million ni hwe omo na oba ne nso se de me ne wa wo sabi akla wa yale fo na wu jame na me fa akla we nko ha ho be ma be na me fa akla nko ha na de na fa nkla no e form kone 500 million fa ko hwe omo to de nkla ne ko ye ne maame okwa adwuma no agya na ma ne maame frefre me ya tambia se me fa akla no me fa no afi ya bufo kra maame ne fle me phone so ana odi matem na me kacha me maame se onko na me maame se di akla no onim hwe ya bai onya 15 years so onim hwe ye okọ special school ni nyina o manager akla itifie me ka onfi wo se akla no onim se okọ school na obo ne ho ka onya mfa so bia oso enti me ne ka ya na me maame se de be akla no bekọ akọfa na me maame akọfa akla na ba na ketwa ne wone ho na me se di be kwa be mande mafa so no wabu me kwasia ahun se mini obi a o ka bia ma me papa mienu o mo ka o ma ye kokrafo me wo fa me ne tena ye me wo fa mo ka ho asema se de ekono emwa me minyai me ntie timi hu sa me bo me wo fa mama ne timi papa mienu no so mo ye kokrafo ne na wo chesi wo mu o mo na me se me de ba be dam Mmrante3 Hene ne na bedwafo na mo ka bia ma me eno ntia na me bae okay abegafo Asem ma mimisa Asem ba komienu bi sese be ma no oba na one no wo ye na chi no na wasan akofo oba foforo ba twan oba na wo ye na chi no se onim se oba na okọ ne ho ade a me kose ye ho nti e de okofa foforo me se ne dan ni na ne maame die ni one oba na betenem 2 years ni me kusu ho kire obi a wose wo tom Asem me so Asem ni hyemu a me hyedam sua metimi su the whole night me na me nam kra ma boto me susu ho kire obi a on pa kro be mama dwene kakra atu me fo se e bia nya botele ye sei ana ho so na obi atu me fo no wo hu sam na obi di nkomo kra so tom Asem won so dia wo ye be ma wo nwua ma ni bi won se unua ba bi na obi di na Kenya ode enti 22 years ya be ma na anya wo ho ade na Asem be pa na ne otime kama na convince wa first year second year third year fourth year sa 22 good years mame de pa na wo be ma ho na convince mama me misa Asem oye o if you say we were winning say baby near me kono be ma no na o fa dwene bi se bi Asem ni say 2-3 years wa nya me ho ade de a meka say na wo twen say dabi 22 years mame na wo mo so ana wo boss wa na won pese wo ye ana na woni sika be ye
ana no wusika abro na be yi nti na no onye da dia me dwene ya ne say me ne tere 5 years ne ya wo panyini na grani ko 2 years no yare ye tina okoko ma na ye ontimi nanti aye nsem bebre ne skasem chetam bia kra no yare me yakoda konfanochi timi me hu ne say e ka obo no akra ne ho no enti na amani nya ska o de be me ho ade enti me wo de otosumi egram ga chen say kobra me srew ye me ho ade kakra bi no ka chen me say sa ho ade ye kakra bi ndie ma me nka bi nchile no kula ada ade ba akukuro dwa kula no say wo ye oba ho ade kakra bi no obi ahu be hu ano aye awie eda no mi sui me just me ne to me dwene ho a nti asem me ya na me da bi wa na me de abone so ena sina da be na be me ho ade me kan wasinya abotele na abotenti na me fa ne say akra ne yare ne kana obono ana ema ne nyeye na minim say bia wa plan say on ware me ana okay me da wase along the line no also wo fa no bo kokobi say sa be ma wa wade no emwo wo fa no de ne no mu hunu me wo fa no ka sa ne nyina ati kro from o ti na o hu ne say me ne be ma ne tena me nya me ne nwoye no no hu ne say oye ma asem e china ene obe hu no ne boba we nam ade e be china na oba we nam na no me wo fa ne nso obi osore ntem obe hu na homa chi na okoje oba afoforo kwan to on sa me ne na ma me ba fia no aka chem say plant ya on ne nam yi hweye na emwa wo fa na brantie no awo me wo fa yo no aka chem say brantie ya ne nam yi na sia moa na hwe ho ye o ka mi mfi ka mi mfi ntama odosi aso onya me ho ade na ni nyina na mintimi mo mama ne na me ofafo no so me yemienu na ba ku ni aba ku pene wa na mintimi mfa ntu obi anim okay 22 years Sumpana 3.1 aburu baba kese a ohwene fifiriem na ya na yese panyina no obosom na yese panyine no woye bosom o onye bosom asachi na empanimfu hu ade wa chiri so do oba bi kwachia wo na na berewa a wote ho no ma wotimi hu se oba we onware so de be ma kwachia wo na na berewa wotimi hu se be ma we ensi aga empanimfu no wo mo ye visibility studies pa hwe niam ye gini ye ni se wo past experience fine anyasi say there baby edro ne say be ma no on pata wana onsumo because wajo o se bere up to them 22 years say ono wa wo made ne so baby o de wasi ne de no kwasem ne eya abajafo momremo na oba be ma no so de kwabna hwan kwabrenes Ernest ofune hene wa kesi Sumpana 3.1 asante mampo wa kesi ana bacho Lake Road yo elas yo payimpa madaruma producer catchem say be man voice wa ha so be man no yenya fan de taremu na uhunu so de wusi ahara kodo no dia fa nti mama yenti be man no nia o yo ke dia do ana ko yo be dia nwa dia o de wukan to o kasa na that njo no o ya o e ti bi ta na so mai ma ti bi ta so ni o ana ni na ko wi za asem na o ka so no ni na busiafo atan asem ya ta asem na ma asem nesi na me tie se o de asem na sa ba mu sai ana asem yo le ba mu sai ni se e busiafo no ayo ma me no wa panni o me ya ta ka asem ni se di o mu ni so de asem ya ba mo ho no na mpacho anyi di oba o nubu ane se ni family ni mi se di se ko so 7 February tampani ko sa be wo ho yi ne ko ho no dia ye dia homa Sumpana 3.1
ɔno ɔnim sɛ n'abusuafoɔ wɔ hɔnom ɛna ɔde asɛm n'aba abɛdan mmeranteɛ hene sɛ bɛtɛne ɛwɔ fie no ebi a na ɛwɔ wura mu ɔno ana ɛgye na ɔde asɛm n'aba abɛdan yɛn. Pɛpɛtɔ sɛ ɔbusua de bɛdan mu a na saa asɛm na ɔde adɔto mu anim no ɛni n'abusuafoɔ ne n'abusuafoɔ atena asɛm ne aka asɛm ama asɛm no asie wie yɛatama biribi ato twa sɛ awareɛ no yɛtoa so ana mpena twɛ no yɛtoa so ana sɛ yɛgu no sɛ yɛ mpena twɛ sɛ yɛaware yɛtoa so ana sɛ yɛgu no ne kɔwie sɛ yɛgu no ɛti yɛgu no na mpatasɛm ɛbɛɛ mu ɛna mbusaa me sɛ na menya ma ɔbaa no ada no a mbusaa me saa asɛm no a no na yɛm sɛ 28 January 27 April na yɛtena so yɛka saa asɛm no so yɛba no yɛama sɛ yɛbɛwie ne sei ɛna aba ne saa nti aba ne saa deɛ a ne ntim na sɛ mekɔ makyiɛ dɛn ɛba na mehyɛ mu week time no bɛba na deɛ menya ma ɔbaa no yɛabɛto gya na maka da a mede sika no ɛbɛbere no ɛna ɔmo te ase tirita ne yɛ mefɔre Sunday yɛ ntimi ankɔntini next day Monday 7th March ɛne yɛkɔɔɛ yɛkɔsi nkonnwa no ɛna ɛwi akyi na mbusa a yɛkɔa so bi a mede to gya sɛ fine ɔbaa me no wɔ mehwɛ no dada ana mehwɛ a nkora nso da ɛbufo ne ma no aba na yɛntimi antoa so bi ntimi amu sɛ menya 2,000 ɛnya ma ɔbaa na mmu me ma deɛ mehwɛ ɔmo dada ɛna ne ɔmo kaa nti yɛkaa sɛ na ɔmbuto ma ɔbaa ɛsɛ deɛ ɔmo fii nie nti ɔdwene ho sɛ ɔmka sɛ nkɔ na ɔmaame nso nkɔ agyina na ɔmo nyɛ ho deɛ mema kam ɛbɛyɛ adwuma yɛmfa nto da na yɛma biribia nkyɛ no yɛfɛ deɛ menkata ɔmo de sika ɛbɛbrɛ no na yɛmuvu nkɔ yɛnim nti ɔno maame sɔre nti ɔmo kɔ na gate na ɔno ɔnka sɛ ɔmaame mmiɛnsa mmra nti ɔno maame sɔre ba yɛ ɔmbɛtena ase na obi na no a wɔse 2,000 no ɔnyɛ ɔbɛgye me sika kwan ɔbɛgye me 500 million ɔbɛgye me 500 million nti ɔkaa nkɔde ɔdi na koma ade na ayi kaa saa asɛm nti ɛma ɛhɔ korankora me koraa mesɔre yɛ nkorankora rɔfin bi wɔ hɔnom na yɛm sɛ na abere bɛɛ doo na moka mehyɛ da kaa saa asɛ yi nti mekaa kora no kɛ wodɛm anka sɛ wode agyere a wosi ɛde ne tumi de kaa saa asɛm no ɛna megyina saa asɛm nti mbanifoɔ wode agorɔ no na biidi sɛ anyɛ ayi na ankɔ yi a mepɔnkyɛw ɛna metaa ma ɔmakyɛw nti mpa ɔmakyɛw no wɔpa nnua baako ɔka no ɔse me ba baabene mmie asɛm a wɔwɔkɛn die no yɛ daabi ɛwɔ soro dodo ɛno nti wobɔbɔ so sɛ deɛ na maase wo so wode a wɔkɛn no sɛ ɛsa bla w'anim kakra na mebɛyɛ deɛ a wɔwɔkɛn deɛ ɛwɔ soro dodo ìwé ìgbà wíìdì bíi sika ni wàkà náà kẹsìrì do ẹnna ọmọ gáà ní sí tí wọn àmúta tó máa mi tí ọmọ tó máa mi nígbà tó ń sẹ màá sì mú mẹfà wọn tó wù àtẹnudà náà mi kà mí ní sika ní ẹbí dà ọ ẹnna mi kọ tẹmọ bọlọ ọbaa no ẹyẹ bósìnyà ẹnna mi kọ fa ẹdí abẹlẹ ọbaa no na bósìnyà mi kọ fa bẹ yẹ nfa nkyẹn mi ẹyẹ di àwọn nso àmì tua sẹ ẹ báàgì koraa náà nsi wù wù ɛna nyɛ bande so na obi na anim ama yi nso ɔmo da mu sɛ yi akora no a sɛ adwuma na meyɛ akɔtua sika sɛ adwuma na mekɔ no sika no bi na merebɛtɔ agya na ma nkora no adi na sɛ sika no bi na mɛtete ɛso bi ato na taa ma nipa kɔ no mehyɛm no bi a matumi sika no ayɛ dɛ ama nipa koro nti no ɔde ɛsei no nti mɛtumi aka no sɛ ɔnso ma me ɛnim mu ayɛ den sɛ ɛnɛma no kɛne a mɛtumi apɛdi aka no nti yɛka no na ɔde 5 million na ɔbɛgye me 5 million na ɔbɛgye me deɛ a ɔyere pɛsɛw sika mi bi da hɔ ɛna nya de sɛ mo nya bi ɔfɔ so me de de me wura sɛ na schedule ma akɔ die o ɛdi na me ya me nya sasa sɛ ne mi na ɔbɛhyɛ me ma akɔ bi abele wo no sɛ ɔhyɛ me na me kɔ yɛ sɛ sika ne bele wo a ana nkɔla ma me no wi no ya wo mo no me nhyɛ o mu biem ɛna me ka ase na ebo mo so ɔbɔn ma de me ne ma wo ɔde betimi no betimi nya ma ne de a ɛna bi a wɔ nkɔla na fom bia no ɛyɛ de me yɛ no megu so ayɛ mbibi a bɛyɛ naa nti saa asɛm na meme kae nti mekae na ne family no ɛkaa sɛ deɛ wokunu ka no wate de asɛm a wokunu ɛɛka ɛna wɔ sɛ wate ɛna wɔ sɛ wate wotɛ ne sɛ ɛna wɔ sɛ nyɛmu sɛ sɛ mede sika no brɛ no a menhwɛ nkura no bi wɔ bene mpa no wɔpɛi saa deɛ sika no wɔnyɛ dɛ wɔnyɛ ɛna wɔ sɛ bi o yɛba asɛm de wokunu aka asɛm no mmienu tie ne yie ɛdɔm ka deɛ koraa deɛ ɔɔsia ne sɛ saa na meme ka deɛ a say 2,000, say 500 million, say 50,000. That's can be my abodi or no. As I am million fiscal. Na men fa me man count na men form ko na me say scan ko hwe me man. Eno de problem bi aye de eni wo bi. And the person is 22 good years. Oh, ejiri enu kwa na beben me pa cho ada na wanye no ade. We know about 20 years ada na wanye no ade. Eni ma bebe ebi ne de ebini yɛ bapani ne ɛwɔ no past 20 years no yinu
almost there 4 years. 20 is going 4 years free. 4 years then yet. She will say the hour and the name, but I will be here for his hour in Pacho. And I want to bend to the hour. A proven to be some time. If I finish with a person award in the plan, and he can't at the market, Mima Blabon, then the sister of the Sokoning. Me no be a me you be a me breath for pa by and now about fire for now ya never to kwemu we are seeing now the big black with the about fano but you net them paba and the first one I see and no plan see here and no man second one by the mechanism army the year do now because your mind shop of free you the so be but from a day do. And I can run Piana or see him or see I will be a cabinet and then one. Second one by one Tiana. And so probably be as a man no walking to Obano, not mini big Jaya, and I be a fair one of mini die. That's man Abba, the no try up and pursue them. Scale one and playing that's the first one you say one. And many of them know because they and I'm paying on the rouse with again 18 down. If that ever no be fatwa some me say as we see ya say two with stability I can't now born woman who tina one year no ade na that problem will mean yes ade no 93.1 so we no montam eyeta when tell me any na some last one be when you na unya be 8 months and I mean say sooner e wa go fra no na na me ade do obesie no and the other friend, the banana is only a good free. No, we say, I mean, inside about Muda. We ask me, baby, but you want me jumping that the mobile win. Namin Tiasia. The first one I read by, second one will be worth the as Namin Tiasia. And I make it to moment, so no one got that. No, you will say my manager will send me a Michia was I'm the behind dying. The only deny by me sharing now 1.5 cents a day. And will be. And to avoid the Dana Manacot, so good free me then for Cano. That I mean, Nana Timona and my high night, million on a day. There was a day, and a man free me then for Cano. It's your one is so able Nangalia, Uncle Hospital. Now the way is you know the town was the town was a couple. Now the mean the BCH. You can imagine. I will leave the day to say and buy and a. Maybe you can't know what would Frano. Somebody ran the prayer, don't grandma, Mr. That's the plan that I said go to the say. In case a Laria not a number 2 young Kaya, quite a Yakubu see you, baby. No, come on, really, yes, Anna. I'm sorry, if you say no, my plan no staying in that place I knew. And they say, you talk about the you get the other baby, and he said 1 month there, I go in the Nana, I do medicine or what, you will bring the hospital, I'm not in to me, yes, and I will go back and to into my make one of 2 hours. Ever he scanned the Tommy one, which never solved the problem. Then I say, did you know yen young when you say, my name is me, Master. I never could be asking, and say, but 2 months ago, you are more than you get my show banning him. No ban so 1 year no or now to say a master now we Mr. Asem Mpe Nipa I mean to listen to me really tell them me catch say starting we are catching area and I did the swimming from say a juma me a juma over I would enter with the queen at the tea at the end of the why they come on the end of the at the end of the tunnel. 1 minute I didn't mammy all things and miss your baby demon day. I don't so much to fool them. I bet how one day. As I Uncle them, I'll catch them so I die. Obey some 93.1 and the means come out in the video or any panel. And then the other bit me again. There is no missing in was winning in your foundation. No, my son, I don't make it. It is out of one. But I were any Jenny now for a digital when you know. Okay. Obey a day, no obey what you ready. Let's see, Aqua for Baba Conana. Cow no crowd on. Just say, Yankupon, warm me about me and Fantana program is so. Song, Yankupon me about say, Yana and Pet. Say we program now we did the attempt and now what cassette it will be. Now so at times Asem no kasa said yes will compel you. Asem no best say can be biti nipa nkwasi asem bia wodi.
asem ya Mmrante die ya wayire ne ho a wo chiemu ya empanyine si jika koton chine branch na masika ma asem ben na ba kama na yese nchine is the greatest disappointment. Yes. E wo ba ifem. What di ni hwammo kase papa na kaye na ho ade wie kura me nka se waye ne ho ade enkwase asem we se ni agimi se mo yi a Mmrante wo di ase kura ene se ji a wanyimi ni obeda ji wadi oba otosu mienu nie obeda die ni obegina so agi wadi amara yeje ya wo ha nipa dwene kasa ma nipa kura ya dwene yeje enye papa na oba na okofa no a odi we ye che na wo ye no ne papa na mebo na baso pa osese wo nye wo yira wo na tana 22 years ho ade de a me bai me ma onye ne ho ade ka bata bia opese ye me ye ne ba ho ade nanso susuma nye ode e de be ye ode bi oba no a wono wadwudwunu boji semti awade na sisi ade na sam ye me ya na sam ye ma were ho oni fotufo bia oni parents bia ye kasa che no na o parents kura no a na parents no sabe akwa anya ado a omo anwen panyinwene kamu nsum mo be ti kose onko tena sa awade na se ya na etai ka times obi se we program a ya ma abonto yem ubedan ama twede ye to na hi sa asem na no den twede ye to na hi nipa sa na nipa be nwa atwede no na asem bi na hi ene won atwede no asem ya se ne sei how obey yi adwene a say na wo me ba no yare ni ade ntini mentimi anye ne ho ade na wo fa no na wo sa ba so ka wo nye ne ho ade ansa abaya wo bibi kana pa cho ayo said you kase menyini ni no da crow from obi onim kwabrenest bia ne nadamfo no obeka na asem wonne metena che se emma asem what it wa how menim Mas ne na mfo correct me cause e would wanya oba po cause yeah ma no amote no ko for oba ohun ade obeye ono ti akwade e ma sam na tete me na afa abro me so enu ti na e ma na oya se okwa adwuma o ma me nyini wo ye fitani a osme bo night wa mafie okwa adwuma wa mafie mani ti anadwo ble na afa ne ma wo me baketo a me ye ma hye ma fafo afro na we na so wa adwumam na me say e dey ana dey fit adwuma be wi ase pra adwumam di ehu ayi Musa Musa zone 18 chairman Masa Musa ono na kofijobu cast nyina wo ye ono kro nko fie nkoda na mpa cho nti wa mafie no nka so ofra me ka chem say bia ene dey me mafie na me ye adwuma me fra ade chen ye na 2 days eno so wa ama ana me sa afro so wa adwumam that toss to third na me sa afro also wa adwuma na me say fitani a obo night na blefie kakra na me dan me ni ti ana me yama hye me ti wadan for pa won ne kwa adwuma on na a obefra wo fie me hu no na me say kwa jemai no wan kwa adwuma ne no se me kwa na me say kwa na onwua wa adwuma no so na me say 3 days no ma fie o so firi wa kwa adwuma 3 sa time na mu nso no na one ga on nyim no I was saying, me dwena dwembone man say oh yeah adwuma dia ono na adwene bone ama no leave him alone no ama obi tincha no aga say obey obi a ukunu ye adwuma dia be hwe no ma na odwena adwene sama no enso ma asam no ye dada me bi wa me hu an ma kama no atu ne maame no ne nwia maamo obi obey no bia obeka ma asem ne maame obi aga say hold on fire empany for Mmrante be se me man kwa man metena fidie so no won kyere oba wo yi be ma wo yire na wo pesa wo fam plan won kyere ne ma bi na menim se bia mpanifo ba ma me kwa ade a ebi obaka sa fe de Mmrante ahina akofo bia betena fidie so kyere bone na nso osi nyansa bi wo ho no mu a Mmrante ne se one na yire ete be se fi yase na mpena wo aputuja ne fi yase wura nim abom Twin Town. I say, one girl be a 5 years in the evening. I'm not encouraging that. Men can say, be a machine, when I say, Ubi Anyasa. Now, I say, in few numini, or no bar now, few numini, or any train Prazo Crano, the source of a broom finum. Ben Fiency,
ɔne girl no akɔ relationship ne na wo enso ne yere no onim na ne yere so entimi nhunu da so de me kire no ye mwasa sabrante bi ankoye sa nanso abrante no ese ebo na baso onimnyansa papa fi se wanya de bie betu sontudua tine yire nso so wona ne te peacefully ada me kwada e ba ko anka wose se be ma wo kofa mpena kora nka se wo yira ko homa wotum Mmrante nipa ate o ke kan kwase asem se wanyimi ni wabodam papa 6 years 4 years oni mi hia nada me kwa oba na one ne tene me kwa kasa no oba na nim na obeka acha mi se mi simi hia wa ha de mi hia no makofa na betena dem ma 6 years no na 4 years oni mi hia nada me friend for so obetimi aba me dem me edi apa na me dia ye o was me say sa adwene no kula de ni me tirimu won so na na so no about friend at dem wo so ma me yal na so ma me yal nti sex some de ni wa adwene so woni oba na te dem ni nyansa me kwa kan de obeye no oba na ni ma chem nti no oba ni so ote one ne te dem ehumia ohumia no oba be gina valande ma hu se on de te awale ase o yesa na afi ye kokono kura Chaza na wono kro bodam da be ototo abon. Kro from abonten so no. Nyame nkwa nanim. Obodam da be ya ototo abo. Say me ma me yare nti sese kura ni ba so no ne oba na te dem. Etacho e ma ni nyina so e din kan be da se. We de me nyanwura mu so ye din kan ada wase. Oba bia ketacho o me hu se onu kuno te. Na enye se bia na dwuma ya money promotion pa na wo to akọ homam a ayafo adwen kọ baby oh da me nyasa nyasa na me ka me chese oh da bi no wato akọ oh na me pese me bu obi adi me kwada iba ko na na echeche wo se ukura akọ mpra ye oyiri ni yie so da me chese no obai se wo kọ fa mpra na wo na obi wuye kura na wo ne na duru ho a wakoda ho so ebindu a wakoda ho wo firi ho a ha no na ko homa bibia intact bibia ye kama ono kura wo ye hehe ubeka se ho wo kura wo kire ho no so ade bia nipa wo ne di twapoa enso ba wo pena sempa wo wu no wanya asu a obetwa apoa se ho nyanko na obawuo eto da bia be ma bitimi ye ne yiri yie pa ma oba ne de kurasem wa obi ne maame anka tibi ka che ye aye yie ukuri yina ye wo ya de be ma ise ne nsapa emo akofo obi kura wo ya de ne mfie nan wo kine oba ikom wo de odo oba ma aye etu ato ko ho na wonam enye nkwasa asem omono brem na me kura de me homete atacho ya bedase na ya da ya chiefo ni ahwefo nso ase abotre na no mabu ho a wa nya ho abotre na okuka de ni kwase ka na chiefo abotre no so ya fa abotre bi ka wo satisfy ye nti na wo ka yes no kwani mo no see kata chonse he adwuma we hu nipa bebe ni musa adwuma no na kata chawo cheche no mabi nyese bia wo chewe mpanifo se wani ehu a enye wotan ewo ho ye ne ate afidie so enye ye ne ebebra sebisa no ma no ncheche ne mabi ehu o me chese de obi aka me chese wo bi na fato ho na de fato na ye nwa ba chese wo se wakola bi sese mpra kura obetwe ko wo ira na tetu na ko ma ye ni ye na me chese so wani ehu enye wotan mami so ne ba ma itie hwe bi ye de chance aso ne yiri hu sa na sam na wo ka no ebi ye de chance aso ne yiri hu ba de pese ka ne se ye ntra nkyere bibi na emom oni madwuma ana nye ye nso ne ye besi mpratwen mienu ho kwan ye ntimi nsi ho kwan asofo no kwanti mi anka asofo no kwanti omkwa yi omo hwefam eyi omo hwefam ye te Ghana ha nye obi nkwa na begina wo ye hu bi ye tibi to obi anka na no ntum bia kasa nye ne ye besi mpratwen ho kwan na emom ye wona kwan ti asam ne ye pa di nyansa to ni nyansa fa aka cho se awade a wo be frɛ wo ba ma me pa cho me pe me pese me waro no eye mpanifo kasa adwen ne ye de yes ade no but no obi ama no so a
no afro ba maame wote he wa bo ni din maame ho ya me fami nyu amewaro be ma kwese wo ba pa wo de ahobrase ne kasade eduru me bi ho ne onya ne wie a na agye nsrepe hwe maame wo sesei one na tranfie na sesei on fa ne ho nka ne da wasane na 20 something years onye ne ho ade na me kra no hwe ya no so am se mi gu awade ba anom so am se mi gu awade hwe me nya bo chese ba hwe ma me ka sem bi wo bia wo tie ye bia no wo ti awade ho na awade a wo te ho no wo ka kire be ma kwasi atena che iti fansa kakra ba bi on obai kanya sasem bi wo se me mpa ne chenche ye ne kakra bi wo se sasem no kwa na me pesa ye de wo beka na wo ye de dwe wo kwatwa manza wo mame ka sa asem oba bi a wutie ye bi a wote awade hu bia na hu kuna na oye mahyew ukunu stenchraw ukunu kakra bi no akenka nanim no wo obu no gya awade no na wagimi wote ho ye de jasam ni yo hwe nipa wuwa ba wuwa obi ani obetima banya ne wo hwe kromo ye wonipa bi a no mu wo sika omo maame no mawu ba se ka sa enkwapa na ye de sika to a kasa me nko maame no tiase nti ewu e ba akopɛ entra awade ho na ewu ye nwa ba kwan bi so no wodo ye no ma bi akwa chire dodo wa mame ka sem so sika 500 million na wo kan ne ade be wan ne cha wan so aka 500 million amwo wuda onya ma oni bi dwe onya ma ade esesa wo ye se prewokra dwane na prewokra ye nwa ma bi atra ha na me mainti na ye na nanom peso o ena ye peso me mainti ne wo obekum hwe ekom kira wakyerɛ se wuti opa wo ba kama to se wo kɔ ba ma oba wa ba ma wa no waka kyerɛ se mfie nan no waka kyerɛ se me se mempɛ no watetew se sebe akokɔ a ana tafra waton kukum se die nti ɔsene maame yare nti wo mpɛ se ne maame yare oboa jimi nipa kyase wakonya de wo pɛ ye so le se ma ne bi ada wa abada ye hwɛ maame ka sem kyɛ onwonko ba na ɔte hɔ ɛna nso aka na to so nim se wa wie kakra bɛ ka no ɛnɛ adwea mema ni bia fa me a men kan jo se mejao ana men kan jo se mejao so ne aka chem se besum me it is asa na tie dia me a me nya wa na wo kɔ na so te ho kɔ ade e bechi no yete yenim de da yenim ebi kura ade e bechi se wo kɔ ya na wa set free ebi na right person e ba wa kwam na we ya jiwa boss na wo te enne ya kwasie emanu mema no ene man netie kwasi de kwan ade menam hwemempo maka ne wakwaba ne wabekeka nkwasase ma kire ofie na wasa okokora wo ma babia wo nam babia wo kan so wokwa na wafafo no wafre no na wo dwene ho ono so so hridwam wo baabi owia na obeka twese me bo night na sabe magazine nye no mnetia sam ye nkwa obi bo night magazine wo na ade fit adwuma be wi ase ebi mu ni madwuma ade ne wote ahuraga so ata nesa mechira boni o ofin so kwa nanka wo boko wo ba no aye fie yi because unfuo do so wa yi ni menka ti asem ni yo masaka wana tum wi ana ma ba so sa chana wo chere ni so me chira se wo beti wo bia kuma sa de suanyi etifu tie ti ni pa o na me se maka chiro se me se video so nya ne e bebra mpratwen yeti bemra wo se wo twanti bemra wo ba na wo tma bra wo di ko no kwanu tum wo de ho ba o amanfo hwe amanfo tio eti e be srese mo amutie yen sa sika 500 million na wo je no se wo hwe mne tenten wasom ene punishment a wo sika no wonya ye be sam edru mre bi na se ye ka asem se ya ne ya chance ya na meji 1 billion meji se wo kru no ne tra kra no 200 million kwa hu bi da so obeje 1 billion wonya tenu na ya na emma bi nya botra wabum kwase saa ene fi na kro do ho beka obama ma wo ba hwete gira ti na meka se mema na ebi nim ayi no adwuma no so pese wo teri ase cha eni oba rough saa enye oba basa hwawalija ye so oba beka be maka so beja wa ye wana kwan wo nye nko na sebe wafa oba waja no nye nko na wafa be ma waja no ba wana kwan ye sese wo ye ebi munim no waka ensamfo akire wo ba no ba ne de yawudie mbema bia pesa ko wo na ka ne ba wonam no na ka de rave ma bobo ne trim na ka de ye ogincha me bani o bema bia wo na sesebe enkura no foto be ba nkura ni mu na oba na ode ne ho tansa kosa no mama ka sam che wa wo kope wo ba
oba na okopa no nya nyankopon etu ne yam ade ne wonim anya oba na pese esese nko wo yarefo eno ke wo bi na wo kru no sa no ma na da wo hu ye nahi obi apa ba kwase agro obi aso pese oba wo bi wo ka se ize sa eno ma fa adwen bi eno mo de ato wo se me nsa no kra menye so ati ase intine ekuta wo sa iti bem oba bi de nsa bi akọ de bem ne ye ne nye o pese oba ne bem ne je nsa no set free no turn baby won hu biom ko wari biom no tewo ana oba wari ana wa wari enso nsa ne ti asante yesi yi ensa ne nkoye nti ba ma me ka sam cho na man te ka se bi yeso wi free man te o se woni wo yire tra every by 7 years or 6 years ago won si wo no ma won ne nai a total divorce na jamboa aye 3 years a automatic divorce 7 years a divorce you two say go so enunti se mema no ya adwen bi se wo design san no asia hini bi se me nyensa ne da me nyensa so wotewo enso de ma ye ne bia nso me nya de a ne ho bato hwe se wo se wo nyensa ne de a ne wako back ne watra se hu se de me de ya akosu yi enye ti no de nsan ba be jam ti san na tie de amasesa echefi na kwa menya shade ne bi but enne emma bi atra ho de nsa ko nsa ne yesi anye ituwato ena mi kru nya mi onti mempese se be meye basa na ne madwo edai aka ne yam enne ye nwan ma no pa mu okuma se a ya hu wo mu afefefo be ma ba ko pe agine se bra to adakam ena otikura mu Masha ma menka sem cho emma omo na nam na ne ekope wo mu enya ma ne bepa ye ne ga na ye culture no ansa na oba bepa che se wo be ma no ye intelligent no hu se na ni bi ne ho du bi otwutwu no hu se wo pe enti sa se wo nam ho ano no ye de ekope ma enti se wo nya bepa ekoka sem pa kire wo ba na ne try de a ma se du ma bi na se du de anwuno a to obo ne nya sampa na ka se wo mpa ni bia mu de a fa bia ye kekira boa no na wo de ne ko na oba na ye free because e bia na ne mfem pade no enya no me da wase be ma home so kakra na wa GS no e wo high okay wa hene yere asem wa aba no ya na ahomete na ye de eyesa wa hene yekasa kata cho be ma me da se Asem we say who sa on fan fa benkum who sa won fan fa ni fa na so de etie bia ni kwan se pai e wo se etimi nya ba bi di gina de America nyina ne se ye nua ma no mo enne wono mo aba no dodo na memantio ena akura yi yade na be ma ne kasa mu a wo kasa no ka chen se be ma wo bo homodin kun ho aye adwuma de abehwe wo ba ne ma na mi bi sasa be ma fosu hino se nese no se enyam bi ababa wo ya wote ha se no mu wo fiti ya na ema begu ne yam eno ono ankasa chim wo mu ana emema na ewo ana se na so mu ne produce ma ana se ma ene produce ema na be ma no kofo oba na ka wuntimi a enka akofa no wo hu se oba no ne yamo ma no sebia so sebia kronto sebi wo ma ya afo nti no wose ba ko korampo de so wo frim ababa wa mpacho no kore wa wo ba ko panyi wa ye eyi ya friend is saying wo mo etimi enya yi bi wo hu na adwene ntimi entisi so second one so no wa free nsa third one so a wo so ano so korampo so saa wo hu enti wo hu se wo ba no ne madwoa no enya papa ma no na nka hu ye nka ufa first one na second one ba ye free one so de ponema no na menti asiasa baba wa we senso no wotsena hwa se ena me manti ena me bade ye yafo nti nyame ya do ka se wo so maame e wo ho na be ma okofo oba de 22 good years say 20 years ekrampo na wo se won tena ne maame nchen na so tena wo baby e ya adwen papa na ne neti a enka e masa minima de kronti a ababa wa nya e yodo me fa so bo ne mo no e yodo na no odo no e na mini bi enso nya bi ekwa abonten ekwa ye de wasa woye e ma na bra so se ye ja humo bro no na ye kasa bia ye timi signa ye se mi anka sampo no se be ma no kasa won hweme a mi anka sa me de aboso be pom yam metie gina ye adwuma kwanse kula de bebe ne ensuo kurofro mu na wote se ensuo bom susu nsuo ene obi wo kura mpa won fa ho de be ma ni sika no wo ye
ya kwan papa so enti se nso kura para ma meti ase won so akoda ni mu mawo na so ko chinchiri kakra bra se pono se wontimi nya akora ne won pona ebia bodwo bi na ebia ba bia motie no ubenya da bra na se tena bia kakra bi dia ya kura pona no waye be ma na afa ma wo ba wonya ni da so chinchanche wo be ma ni mu wa afa ma afia na wu buada enti e ma na blaso se ebeti agina anka ne ne se eyi wo ba edwuma mu ni jade ena be ma so de won na epie koba ene ye nyina ya burugum eno ncha se me enfa buo ma mema ne de eni de ne obuo bi esa ne de ma wonum na so no yanka hu se enya bibia na wase de ani to be ma so be ma do ani to no so apɛ dodo na no wo be du dokono kwa wada ne nchina ne ho akono wade ne be ma ena ebo watiri moden wuti we won se ye wonya fun enti me ka chi anu ama ne nyina se woni be ma bi 22 good years 20 years dabi e be ye ena atwam me maame ya boy ya meti ase and me can play me go for dabi e be ye da wa po ti abonti akase bia ababa onim de okeka no de kakọ na be ma na ya so ne be bobla woni ne be frasane efifle bete wo benya baabi ase no afa no odi mu biem ebinom ododo na yakoso ebinom ema ne mema afa nyina yakoso ne be ma ti sika hwe oba no agya na sim saa so na mema ne bi so na ma ne boa wonom se wonyi sika ma okura po na wasi wo niam pen ena de mu nyina na moti atenka no enti me fa no mem wa pla wo dem pen me ngi ni se wo ti oba bi ni nti no oba wo meya ade e wo dem ma wo pen no wa beto mpa na ne yonko ba no makoda so mo wa ya ade nanimo enti mi wo a etete wonto ma se wo fiefo ya wo a wo si ama apel na waba na ono wato na jeje mu wase ne madjua enya ne fe ya afo nti no won pe nani mu ahwe no emma na wode wo mu kwhia no won mompa ye se de wonum ede baba bia no ebe ye fefefe aya kama yenyine ya ensra kwatia sa pepepe na able wate wo de wo se na wankasa na wo ba no wohu wawie woni baabi a wawie be kwa akoduru die enti mesre enne ma no wo hwe na wo kwa wade animu be ma no watena 2 years 3 years mesro se wonka wo de aware Asem Mpe no na wo toto twene ena nya abotre ena mebo nkwada de woka ena se ya kwada no na de ne bai na sedie se wose wotimi hwe nkola no na wotimi ya wo so wapede mawo se be ya wani monyam oba wafo bia egie de monyam no wo so sa beka bia ntom wo wafo mu enka se na me dono na me menti wo ya me menti a daache se de ato ya nua ba nya papa de yanka se bia wo de adi na won fra na efi se esafatan bi eye wo do ase ne moma ya na ya futu sem e de ma ya nyina se yenhwe na ma no dodo na ya ma ya ni na ho wo de ba ma no wo de awale apem no kakra bi enyo obi ya na pe na wale chenchenche obai de se bi wo hunya ansa aka cho se ye kakra bi ma no se de wo mpe enti anya asua de kese e fa ma no wo wo a eno cha sa wasai eni wo ma na chi sa ma wo awie na me ne na ya me ma ya afo me do mo fa yefa wo benya obi e bia ono so krampo no wo mpese wo ne oba be wo pe obi ono ne betena na bia wasoso ne mu na se bia empema gudie krampo no na ehia keke enti e ma ne yefa wo ese nya futu sem kese na na bela wase ena menim sa me panel members no wo mo kosoro na sa na sese ba ema mesremu let's use our box. So when the bear mat first year one fan and 365 days in the year no. Bako kura one farm. Second year 365 days. Wa bako kura one farm. Third year 365 days. Fourth year 365 days. Da kura one farm wa. Oba. Wow. In fact, Mama yen Raki brace, I want near maybe who. Equity that bay 4 years, and Tibame, what kind of bemas and him 4 years, no. What would you and now or baby such a punishment? And I make us obey, so one you know, question not divert here. Or one pie and Yamadi Bechet. Or one pie, yes, rather say, rather a young here. I did David and could each panel. Yet, hey. Yamete munyai ekumani bede no di kodi chira pa no
Hey, now na so dear asofo na say di no microphone mo commit mo ho offense a crime. Hey, nyankopon se munyai. Nya atwomfo no. E kuma ni bi de come de no. Wadi. Adai. So for Brem. Man 88. Yeah. Yamishra. Yeah, that's. Na ememe binum ye kuntwa. 93.1. Pa. Na o yo ba na se wutie mi a. Timi yi. O yo ba na okunu jao. Na o ma ho ofa. Wo ye kun papa. O yo ba na wo na okunu ja na o ma ho nye fa. Enwale biu enha nkura. Bebe bi o bebe bia no beda. Nwako onsa ma biu. Efutu akwa ma ye nwan ma no. Alright. If you say Dama wo wale na wo ja ne yire na ogofo ba foforo o de ne ma na cheke o hu se o hene yire ma ho fa o skage wo de mekọ na se ne ma hu nye fa onko Personal experience. ebia no hweto keke ana o de ekọ entamuna na wo twe wo firim na mema yeti wiase a ye bobra na yesum nyame yeti asodem kabo yesue ni esore nyame ni ewia ni asaso afache ni yedi bone woni wo yira tena 10 years 11 years 50 years 20 years 22 years 93.1. what meja obesi wo na wakofa oba foforo Enenete. Wo de wa lock no. wanya wohwe mu bo ane oba na to ne diem ane oda den wo su we eye no make se libya ni kan tabu no make se oba esuku be masoa brother enkase wo wie enena otadua asori ane wonye obi ba ana ade atum ana wo kọ na wodi awurisie ana wo siri kukukuku akada ko machine be fa wonse na wonse no akadem Sumpana 3.1. asemba ya muntumbu ase oba na akofo on the same thing oba ya ebi kura me no kasa na oba makwa na wo hunsuo ana agene ana wo mabone egu asase so but one check ho enam sa akoto oba ne yemo wa banti wo see oba ne mum na wo nyefe na wo be mo check ho make say kura bi kura na wo ya nanta make say kura bi kura na wo nim nyefe Oberman according to it, Mmrante Nipa be a free crew from Meboa. Berman Momo in fact, meaning Nipa body. Imo yes, so obey or 2 weeks. Now Berman in fact, Ubibu says and I will create then or fast. A point be so. Oh, it's the ye can say, Sabin Perbiasa, obey and Nichie and Odoa. We in a Didima Berman, Sabin Perbiasa Berma. Now we fit a Jumana Joe 10, 11, 12. Now so we were Juman. Sabe, we a Berma tip on Coso Papa. Ah, we a Woodini. We a Pessim Kumunya. We yet Berma Sabe was a cow, a candy pound. Or rejecting Dada. Sumpana And a joke. 3.1. We shall fit him and a we a Juma. A dear ben. Oh, now, ye papa go for Dona Asantinum Crome said Moe. Sabe will be a queen and manager. And Nidian will boo. I had him over. Man, a mabua, a memo. Sabem Matias, as soon as you could have papa. That's when your Obama the can one. Now, Blabotum Pong. If you say, Nipia bread. Obana Sunimu. Now that the problem. Obana Bow, I'm when you 2 bedrooms. When you know. What is happening for the traditional pampaso? Uncle, no buffer from the Pieto, Emetra Denny. No banner swabba. No banner swabba. No, because of when you're dying. Hi, Mamma would tell me no more banning. Quabra or banner walk of no. Some picture will say, Salway, Naki show, Naki distrono, Nako baby and Hunukanwa, what because you didn't. What did you? Namidi. Me yam badie we a bema na be fam yam ba aje se mewu that me yam bedi agro katachie ha owura be ho kra wo di free asamado bai so for di na nyina achi me kuntem me see what is offer about me ba wo di me ba ho agro me si me kuntem na na se kware me sere ekofo de say
Come mama post bi a ebe ye kesi a udi boni a Uka mojagu. oh sa na uwi o man sika nya from mdu kotomo me chi wo pen me kum say ukuro say be ma nya ho ne ye ko misro wa ka be bodu ka be bo be ma udi boni a eni me bi ye ni me bi ye no say airtime wodwunu wo ntase eni me ko so na hu oh David me who say Adam me di money David wo me di money Me say you fit na be David masachira that time na adwe me sachira ye nka wo oh David me sachira ye no that time 15 good years in here masachira ya to yes you see you say 15 good years here yes you see you say oh David I said okay ya say o me say you fit na be ye so binim sa but men kan sa me sim sachira ya che okay fa ba me nya ma adwe say me sakọ me chi biu because we ase do ni pe guo bi e utwa ewiase do ni pegu wotwa na abrabos ye boko yanim ye monko ye chi enti kane na mepema metwam kana me no sa metwam kana me kum nipa ma say no metwam abrabon ye boko yanim because Kristo obebuaten wa Isaiah 54 verse 9 obebuaten enti mesraw pe baabi na fa okra ye de ekokoto so ni ma yi nyame beboa me da wase amen abusan for mama ye nkwa homa no so kakra na yenhwe also one must have I always say Asem man don't do that now yeah can't one man okay yes sir Sumpana 3.1 numbers no 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931 Besra sa wo ba ba bi na okosa aware tan type prayer fu wi a ka kire oban se bra betene fi yes ewuda na be wi akura bra ba bi I'm sure nana yeah hello yeah master Nanje madwe yeah son you Peter we the Peter ni asaf mulai bema oh nanje dele ama me wira ho pa oh obi awira ho na emema no omunzo mababo you na from anti hoda yo akofa obi ba so akofa oba no se na akola ndi na tuse ya etika me fa no ayo se na akofa no na wo de enkwala na ba wi ase na wo ye na yakaka di so wo si wo ja no hwan na me fa no yo etika se empanyifo mo o mayi mo mo che mre bi we e di ati ni ekuno no ko piri ase because so fa so bi eni no so Bema no heru ka bema mubi a onu wo go fo ba so eji branche mo adwuma na mi nsa be di mo mbe tie tia ma bia e kama me do da wase pa hello yeah good evening why na fia e fa hene ni o so ame ayo mafia ona ro makasa we de me srawa be ya se we die mo mfra be ma na mfa ne nko fitiam na sadie bi e wo so wo ye ya wonye yo ani ogaje nkwala na hwe mo sa ma ni ske mu odu aye adwuma na no so dia support wo no be ma no me srawa na me da se mama ya o ma sa mo ama bye yo bye nyame sha pa hello good evening hello good evening hello oh hello yeah good evening boko wani Sumpana 3.1 Agasibi ba asramu ta fajiri. George Jodu Fountain. ayo Na de o ma sama hoya obin abamanta ne ya kuma. O ba kuma so ba o se. Me ke tiro. O ba ya abamanta ne ho kuma ko da mai na. Asun gara nyina bu. Dana fo so bi ka bi o so pa to ma no fo be ebrim tam fuji. Aya da ko so mo da dai. Na ya da ma ti ar mo nya aje nke na man ai ta da ma no. Akwai aso fa so an ta da nya ni
What for you? Yes, sir. Oh, hello. Hello, Katachao. Yeah. Hey, Nana. Great Nana, baby. Katachao, Bema. Yeah, what Bob Bemedin? Na me man feel mu kan fie ho. Katachao, Bema. Yeah. Yeah. Baby. Kafra Nana. Medase. Yo. Inshallah. Baby. Medawase. So hello. Yeah, Sompanier. Good evening, Auntie. Good evening, Master. Midiana na the black card, the road group. Yeah, Yanko. More about na. Yo. After that, Mumu. Medawase pa. So man ho pa dia. Yo, wajo so pa. Yo, ofu fraba we so hello. Mmrante no me pacho me wajumo. Mejo so. Me pacho your friend Thomas me kase free ba kase mfu. Yo, ya che champion ma me why? Wana ne yire Mmrante nipa, obo wa kura ho. Aha, Mmrante nipa ne ku. We dey your friend say minister asema ba wani mi dey bibia be to. Oh, nyamenti. Mesme da wase pa. Okay, hello. Sompana 3.1. Yeah. It's a program na me CB. Yo, your friend say na kasa free hene. It's master na. Yo. Papa, it's a master. And I'm check that again my. Yo. Na, I give it high. You see, I'm president too. Program we are more. Much president. I best them say, no, that's a big product. And that's for interest. Maya, back to my day. Oh. Our way. And your pa, Sompana 3.1. And you ma, I saw this and also moving. And I'm moving. I'm kind of close. Bible moved Adam to die. The suffering country that they are going to die. To die, our real aspect. I want to do that we need to find. And you who are here, the next swimming young man will say, Nema, what is 11 years in Papa? 11 years in Name was serious, not be dear, and for many money, the cat is the Papa, and family too. Oh, I take a kafra, mammy. I take a sort me after you. Hello. Good evening. Good evening, boss. Ajana mo say. Boko, what is an akasa free, honey? Hello. Oh, hello. Yeah. Man 88, the still legend. Yeah, winning me. MC Rooney. Mechi abijafo nyina. Abajafo je so. Na nyame sira mo. O sira wo so. Mema no bi ha den. Egu mema no bi ni ma se. Ke ene na ho odin o. Ntu be ho obi na se bi ya hye no roba. Onti ase. Yo. Be ho obi na stroke atina. Onti ase. Na am bi se mo se. Tapo no mo onua no ma. Ni oyi, onua ba ho. Aya na sebe ebi mmadi ambaye bia sebe won we ya wako ka sem bi kura ma akwa ka se. O se na woro ba. O ti dia wo yei, o se obi kwa e ma wu awale mu o. E ma wu awale mu no. Sompana 3.1. Se de coronavirus be kum nipa. Me da se. Wo. Enti dia mu ye no, mu ye na mu nyino na ba no so. Ba dini bi se. Ene be ma me ne to ontie ba ku ni. Ni ni nsia o da ho Ghana ha won tu kwan. Na da ho te ho se o meja o ku sunsun. It is a saying, yes, Walian for heaven, and I thought for Walian for heaven. Yeah, for Walian heaven. Dabida. Hello. Okay. Yeah. In fact, your friend Parker see me because I free my bank.
Aha. But I my buying now. Maybe I make an imagine say Obano Uba Kumi Numian Sa Akranea Yalefono and a mobile to farm. Because Nipam and Sunday in fact avoiding the two friends to drunk. And no coming in the Amabeman, yes, I know. And so they are tossing me a little film, they are tossing me, we're all right. They are tossing me in the cross or okay, Kakra. They are serious one, pan the first one. Okay. Hello. Good evening, mommy. Boko. Uh-huh. 93.1. Ma one so ma me why? Woni na wo fom. Me klowane be se me wo ita so me kunu ko njameda. So na no kora anan te ka ba bi kora ka wo wo sem awo hono mo se ma be bi woni ni kunu so ko banya ba na me fre mo no na fre na nyama. So yes, to all me out of them. I am buying the Jayavay. Hello. 3.1. Hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening, master. Good evening. Wani. Hello. Why? Hello. Hello, good evening. Good evening. What's your problem, Dad? Boko Wani. What's the principal got your famous Padina? Hene. Principal got you. Bogos who hear TV and I would hear radio. About your media TV. Are you? 93.1. Now, radio no munya some power ho. Bogo. Aye. About your media TV. Are you young boy? Yanko. Yanko, why? I'm ready to downstairs. Yo. Yeah, the way I remember a man with the first Yeah. Oh, I remember a man in my yard. Now, that's and I'm sure this is there must be up with the man about what was not what I said, all come about to nothing. Let's see, when I'm sure in you. Yeah, don't matter what is up with them. Most of them now, my yes, I am man, or my yes, I am. You are gonna have. That's it. Yeah, man, and you're who gave a man be there. That's it. A baby about when to me, yes, I did. A baby about no minister for men affairs. Hello. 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 Yes, I will. 93.1. The pass out. Oh, hello. Yeah, hello. Hello. Yeah, Casa meet you, Wani. But I am going to Takwa. Yo, Takwa. Oh, here's some pet TV, me boy. But I have some party. Okay, young quay. Now, they man are there now, you know. They man are over, and yet Obana over. Mo. Na Yalefona Obana wono. Sampana free banana. No, that's it. If you want to, also moving half and no more conversation. No, of course, Obana war and put Nana or this is area in the Canada Casano or Sana. That was a pa. Hello. Okay. Hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening, master. Okay. Pastor Yanko. 93.1. Hello. Hello, Yanko. Hello. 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 Yeah. Yeah. Hello. Good evening, I'm turning for. Good evening, Oima. I'm show.
Asem ya no den pa. Oh. Se oba enwa no ti aware ase a. Bema no timi paja na beti ka se ono de wo. No oba no na enwo. Adenti na nkola no ye yarefo ne de enya bema na wo ye na yo oba no. Yo. Sompa 93.1. Ana dia ba fon so ye ni ama no mo so so mu hunu ne se. Awari jaye ya akoni. Na matina awari na bema dinya na mo tete na mo bre. Enya mo ma yensua how to say no. Anya sa emwaye de bia me ma no de ye. Bema we de wo ye. A wo no de okwa night fit ani okwa night. Atwo no a ene na night ya woko. Na me de bisa no. Na tra mo mo hye ura no maye. Me da se pa. Hello. Hello. Sompa 93.1. Hello. Papa na me asum je nka pa be. Anka won so wo Yesu din mu. Me de ani kuma se jodo me do akoko space. Report. Se mo ayen kwai. Papa na oho ye de Me ho ye pa. ye de nyame ase aya na odenti akese ama DJ Sofia kwa mame. Ayo. Na ese wono ane na night awoko. Ai. Na nyame hu nipa mobo. Oh. Papa esanse awari nti wan adodo na adokobu nsem jem. Pa. Na oje de wa amini aba mai si bi kan nsem ya. Sompa Ana menim se 93.1. abeduru sompa idie. Enam sompa ya sum ya man Ghana ni wiase afa na enyi na nti. Ye be sum ama ye ni aba no be de wose mbra na de bia ye beto. Na se wo ba na se wo yare a na no nkire se afai. Menim obi a papa wa wo ba a na ne ba no se bi wo ye mum na ene nyame apagya akra na no ye mum no ma na apagya ama bushia no nam no so di yi. Mo. Eti emfa ho ne nyame obi ba wiase nyame ne bonipa. Woni pa wonti no mboni pa ma ne nyeye. Eti mese mi ya be ma be bia na agina koduru bia no won san nachi. Na oba no so eni so na do duru mu ho idie. Bia be ya kama. Me da wase. Ametia aha woni se mi se ebo ane na ye mere abo o mu ti o dendende. Ameda won wase pa. Me ma wo monity. Yo, hello. Ana. Hey. Ahuri. Na me sewa mi ntia odo be ye boda mu fa ko ye bro be na ugiri me me. Mate kafra. Empani for the back of the count. Ma fi ufidi dem. Kafra. Nana. Aha. Na no kama se na ko se nita e ti kwa me. 93.1. Aha. Me bi e nyina jo ma gi ho. Ke yes in for ko ube uye mwa. Unya boteti a o mane Matthew. Be ma no. Be no nko na ti be ma ne yemu. Fi akoko yes in for akoko. Ojan. Ube yen mo a o pede wo so wa ndetia ana se ko fo ba o ko fo Oh, kojo wa bre kafra. Hello. Yeah, hello. Iba so some pastor. Some pana wuti no. Be ma no to ne panko wati no bi hie difuo. Mo on to ne pa enko. Obi sia difuo. Obi sia di obetu no. Obi sia di obetu no me da ma se. Mr. Ndawas wa kan titi an ensem wumpa. Hello. Hello. Yeah. Yeah, good evening. Wani? Yeah, my name is Eric Nipa. Yeah, quite. But your program is Oh, my name is why, Eric. What's it? Oh, what do you know? You and Tawon can you? Hello. Hello, good evening. Good evening. Your family laughing at the Dunquao. Bonfa, yo. Make a show when TV as young and himself to move the home idea. Well, and I knew that I go on a boy. Yo. You're not associating as I could share the home. And I'm the first and yet about 2 body shows after and yet I don't see the sea. Dabida. A dog by your bonnet, yes, I could you. Yanni himself, I could park a tiano. A mountain and the insurance. Or back to me, Oba was in your near. Now, so we are seeing you about war, Akasakolan and Yamabad. Now, we blend out we are doing yes, and yes, so the other chain and doors of Samano. One year, no, not I got the woman. That's it.
That's a pa. Hello. Patacho. Yeah. Maje. Yeah, Sonio. Chama Bibintra. Uh-huh. Na humu to say. Boko. Hey, na me too catch and ne kwa na me die TV a me hu. Me da was say me was some panel 3.1. What you na jare? Na oba na tam no yade. Nanso ese botre. Then na no anya de. Yo. Na no bebre bisa. Bon, kata cho. Ade me kan me man na tam no. Koso da bia nanso ya dem sa ya ntimi ka bet mu ban ye ya nim se mu bet ma kan ye bet ya mu kama ba mana mu kama ba no so kan fa ya da wase pa. Hello. Sumpana 3.1. Hello. Yeah. Hello. Yeah. Edawo. Ya ja wo hani. Ya fosuni ka so bia. Yo, yanko. Biso dia me kan se eba bi no mu so ya mu hwo huye. Obi se obaya da ma yo kofa no ya wo de wo me me trisu kire obay o mo obati so e kire obay. Ebe wi asie no so de nsem nam se be ma o fa ni na wa hweme ni wo bun kwasi ati se bi na ntwe bi an kan from sa na nka konfo so bi se wo no obi ti ho na wo hu se ono ne ti ho na be se de enfie de wo onye ne ho de na wo so be so ta wati anase oba na ba ho ma wo hu se wan fa kwampa so no ja no so waji be ma no no ubeti so ekire oba no ka hu se saa no so de de bi dwane eja wo ne ndawo akla de be yo de bi ono so be dwane eja wo nti ya ne ma no so bi no so mu hwo mu so huye a o mu di jinko fuku no so ndawase bye bye mesme da se pa. Hello. Yeah. Good evening. Good evening. Oh. Hello. But me kasa o program no so kasa. Oh, so your friend say na kasa free hene. Never abran for tiari o di tamso. Yo, abna kasa. Na ba dia na be content no. But that's a mechanic say. Me dia abran for tiara. Yo. Di tamso. Ayo, akwa ho. Na ba to me to kofi. Yo. Ma ya ne ye ho atamfo. E kire ye niano mo. Sa da ma no ko fa. Ai. The person make ya ne ye ho atamfo. Yo. En fi say sanka ba oba na ko fa no kwa na ko pa mo ne so ne ma. En ko no so ko na sa ba na ti aba ba na ire ne ma. Mo. En ya ne ye ho atamfo. Yo. The last man for sure take kafra. With me as afre bio. Hello. Yeah. Hello. Yeah. Good evening. Good evening. But say you be in country man so. And say Sumpana 3.1. Hello. And say obi o timi jan ni kunu ni nkola no sadi obin na biachi enu na eye emusumu nya bibi nkanjira ma no nya obin ma nkwa na se mu nkanjira ebi ato wana ebi ato wa fabra ana afre. Hello. Yeah. Majo. Yeah, Joe. Yeah, na. That's all we. Me ho ye hwani. Sumpana from da kwa maka se freedom kwa no fi. Na da kwa ho ye. Oba dia da ro ma papa me ho ye. Yo. Papa ndan ko pon wo sta no no kese. O se Bible mu no. Ya o se oba kunani eye nipa bone se me ma na ekrimodin a ebi ni mu ye nji na ba za no. Pa Bible ye ka be ma kunani o. Enti de bia no. Amema wida ma be ko so ye za de bia. E de be ma odi yo be. Ya no wa yi me film why? Enti me se ebi no mo no papa. Ebi no. Me that's it. Aha. Enti no de bia mema ne bi no be wu agama.
Case name who? Hello. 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 Yeah, Mmrante3 Hene. Yeah. Good evening. Good evening. Yeah, Eric Nimkasefre Jisobanka. Yo, Yanko. Mmrante3 Hene, I want to say, which you are Kasana or Kanamo. Say, Beman and Kaoban, and in the tonight, they didn't feel one in another. Beman never found a whiting. Because if you are banning in problem, I had a one. It's on kind of more be from one because one of them about back you in Sabi and prejudice a family. Nothing, chin name them, I don't know. I now say, on your one, you think, I don't want you to do different. On your one, the announcement and there's a balance what I can put you. If you are someone who will be so bad, you send you not you wrong. Madam, I say, that's you for Muntia same way. Or ban the Bapanyina or Yarifo. And the crying so serious. Second one, we. Third one, and Tessa. Last one, some Tessa. Mr. Moa. So many 3.1. You chat one, I have fun enough. You are trade media. So, hello. Hello. Yeah. But on yo abusia for mama yenko yefutu sem no so na fe yen fasa foforo emremo enna ye wasem ade matiefo na ensem ade bratiefo no ye nyim free book bia mu ye visibility studies tenasia enna ye ka Facebook awade ho asem the most dangerous thing abema beye and say oyi na ho kani afri Facebook ewom say Facebook no ebi nam so anya ware ama etim yete ase na so dodo no a etinkin say and say ebi no pesle queen na abaso no afini bi abaso ese slay queen no slay no okobrofo kasa be kan slay no a I will be a woody a prefera or dada no or ye make us no hatter we no I said ye or pay designer way and then near my nema Sadia no me co mua no si can even be a sleeping da a here for ma and a SS sleeping na a mamma be a pesa sleeping no and now will be a order down home now mama make a secret bench memano. And camera be by friend snap. Snap no etimi dane oba no ma ne ye sonku bi mesremo a sese dada ne camera no timi dada ma oba ne ye sonku ene afini bi aba ya ye friend no photo editing no sa oba no to so a otimi twa camera na ma ne to ya kese otimi ye man hips eya kese oba no hene nyefa otimi de camera ne ye ma ne hene ye pointed at the sebru ne hene se oba ne ye oba tuntum a otimi de camera ne ye ma ne ye oba akokọ se oye oba akokọ no pese we tuntum so a otimi eye ne tuntum enti sa photo editing no abaso ama oba na uhunu no a wo se Facebook do no in fact camera na ina sa and then na make country obia camera na aye oba ne sa efie no oba ne gina mu no a wo se oba efie otimu ofe no me se obi fie na danfo bi fie o se sanenta ade no a no de ko na danfo bi fie no okutwitwa sa picture no na baburu kan se nim de be to so enne ade a camera ne timi ye no ano odin sabe so ba ne se ase kura no a camera ne be dane eniema ama ne se ayi fita kama pa enti me kai se be ma bi ne oba buku appointment so okohwe no o slay queen na se de osi de camera ne ye no na be ma no kwa no o mudi afrefra o se medru bank nanimo na wugina hene also mi gina ba bia e ma no siesie ne maton no omo tete body wa hunu ho me se atade yellow bi e hwa be ma ni bo no so a na kwen
odum ne phone papa okọ ohun say that be no oba no a na me no kasa no me me hu no Facebook no enye woni social media Instagram Facebook na TikTok aba so no e deceive papa enti oba say wonte sa wo hwene nya pointed a e ma camera no e ma wo hwene nya pointed na sa ne tie bia ba ma no obehu live and colored sisi anansi asisi ho wo sisi anansi a wo sisi ho enti emema ne bi ye totally disappointed e wo manu mu na watwe ne ho tetetetem ebi sori ja mba ne bi e wo restaurant samba na from Slay Queen so no restaurant akese no mope o ma on fa no nko sabie ku na nyado a mantwa restaurant bi a restaurant na aduane boarding ene kumasia restaurant bi uji fufuo plate a eye 1 million me mo bia di na makonya sem 1 million o maye nso kura oba betim de 1 million no akodi dwa aka banku bi abobo bi egu ho ajankwa ni bi ma de chiankwada na di akọ school ma de chiankwada na san di sana me ka kire wo enti ba ma hwene mayie na sa Facebook sem no ya wo de ho gi mu no ebe how outing ene mema no mo hwe ne yie ena wo ne akoda kete sia wo se famipie no woni ba bi ode wo kro ha na woni ma aduane oba request aduane a ne boarding pa ena wo ka se tomano ensa ne boarding ensa bi minim ensa ne di ne mewira fi ensa no ayesa America no wusu ensa ba nia ensa bi ayesa America no Belis yeah Belis sansa no enkra mensa ka chese ne boarding ye eno ene man request wusu ova adaro ma den tina edu nsa sem na obusame oh dabi nyas nya adwemboni bi ani akiri to men ka adwemboni asem me pese me hwadugudi ntra edu nsa de me na obusame oh wan kasa no wo ne tintem so nti wunim nyansa nti ma huhu niema bi mu ensa no wunim mu nia on say enye se bia mani timi hu nyansa entem chen panels no so panels no ye me ensa me ensem nkomo we enfa me ho me gira me ba bi no ya me bibi no wadaroma nti nka me misa me panel members no se me nya panel member dabi nya se nya panel member kwa na se won mo ya free ko so mo ya panel members on say we be some sansam so so ba ba say e bon san di wabodin said there last be fa ba ko wo dem ho sa oba ne metua no dabi ohun se me no na me no mo sa dabi da na Mmrante ni bet me be fa Belis wo dem Martin kasa tim di ablo Martin kasa wo be wia Benis wo me dem dabi me nya na wo fa me no na me kromfo dabi wo nya kromfo de on say brochefo na ti wo na wo brochefo na di biba on say de akoho de na wo yegu baby me ba ma ba be fa na nwanwa say wo be fa no ko hwiegu o say wo be fa wo ko hwiegu Mmrante na me ka asem bi atro so hu say ohun Guinness anase club sa wo mo cars na lodu bottles na hwi ni mu a ye hwengu ye nipa da san ya no magu yeyem ya no magu yeyem on say wo kan asem no baba say ka say Belis say ne wate na wo ka na wo de wunim no o say me say wo de wunim na wo ka na wo de wate ensa no na wo ka some describe on sana man ni hu say car load the empty bottles ye nhwe ngu ye nemom omu na anu ya no mo anu be de say wa yiso ayi na wa yi mafrim because the Belis said they also describe it saying sana eni ti say moka me so me ku bi pen what me the pan odi ha kwara keto me pen toto kura we mi ni Mmrante Hene ene me wanyini che me megitum wo ska che me megitum okwa ani mu ablabum che me megitum ene me bi wo no ma wunim che me na untumi hu che me da me da se yo
me so kra me pese me hunu che wo abusuafo yade anu besie no ne American de say outing Mmrante dwene ho na Mmrante a woni maba we hurudwa mu nyina so ye wiemfo mba ne ma meton de bank ne ma meton de koko ene wode ne ba kumase ase se wo mesu adwuma no wagina ye hwe dia kowie ontontoma koma ne ma me wa akurase da na akuru ketro mu da enso automobile phone 15 million man girlfriend suenyansa papa suenyansa Mmrante ya wode maba wa hurudwa mu no ne ma me firi semina e wo kroketwam ne ma me da nwunu ensu oto a ne ma me de nkyɛnse asisi demo ɛna ayi som kon to ka ma me denna enso wone sile kwen ɛna ɛbɔ min sɛ obi adwuma na me de me ka ne sɛ wo kwa agoro a hwɛ wo ni botia ho hwɛ kwan a wo ma me fa so brɛ ansa na wo ba kuma sɛ abontin so besua fita adwuma besua carpenter adwuma besua mason adwuma na onye yi agina slay queen no they deceive omo dada pa camera na maka ho asem no wo de wo pa ma obi ntwa oba bi picture na once Sunday bobbere ne yosuo no kura ya wuhuna won kase sa oba no onie nanso na ayo no a abusuafo yadamase moma yemfasi ha na yenkase the most dangerous thing about my beye nisa wo copy ko ba ewo Facebook awade no atini pa bebiri ahwefom ewum se mako bi etimi ekoyie ma wonde nanso wona wati kwa ahwefom yati kwa paye no edoso esenia eyeye me say don't go to Facebook sawaso awade a fankra koma maame ewo kurum ketuam na won frɛ ni femu a ɛna etwaguo no awa wo ba we kura no sɛ wunsuro bidibia wo ba we ukosia na wo kɔ hwɛ mɔwire ode woro nam a nam pai ode mɔwire woro ɛma so sɛbe mesrɛ meka wo ɔmo senam ɔmo sen mese ɔmo senam pa ɔmo numo de papa sɛbe nya do mese sa wo foforo Mmrante a wo maame atitini bo wire mu aboawo usuku fees usua nwoma wo maame anyere ne ho ne bank a emmo ye wo kotwetone efise ne kokosia wo wa kojeje bosia basa bi wo maame odi bade okobade no sikana amano wunya ba bi hurisi ye no oni Facebook ma e na ekodi atie wa bodam agimi papa wate o ma mi nsuo so ne gu na sum nsuo to a o gina ntenten sa ko ise nsuo beto wie ne ya pepa wa pepa bo anya ba bi atia bodani mi si ha tia mu pi ya me mo do fo pam Mmrante mo de katejo atejo on sa de bi aye on se be ma bi a me kan se be ma ono oba ehwirudwa mu bia no se drum maybe na ko hia obema oye intelligent pa na sa ne sika wanya na opesa nko ware no wo sa oba na ko wi no fa nware da sa no ma na ye kase ye besre ye nwa ma no oba bia sisi ono na bra ba wo bonya Mmrante ye ka nyina anya de wotie da Ghana ye peyom ye nhwe obeyom sa no ma wakran e ba da ben ya nipa som sa wan slim queen sa wan ade hye nsa obu okura sabi de hye nsa no krampo no sabi odidi kura wontim vanity kani papa wati wiase ye wo no ne nsa na oditwa fufu enne obekọ baabi na obi onya fufu obedi ba ne morwe ni ntino wontimi ni obedi na de hye ho sa no ma we nyina ya de a aye suatra e wo Ghana ya maame ne ya papa nom eno men koye yenim ba ya kre maame ne ya papa se ye ba kuma krom abedi pa adamfo e bebo me ka se mo ofie ne wa lady bi onu free ayi ba ye onte sa o oba ye bebi odi nti batunti adamfo obenya ne se bra mahadan na betra me nchen onene betra ye no
abrant ababa wan kwanye na dwen ne se sa adwuma sa na nadamfo ne ye wane ne kwacha dem ho no edi be na wotwe mienu no won na to bibia mu aduane bibia afede na no mesesa o scratch awura ana abandment na ho gron so adwuma se na meye edi se office o do ho bebo me dia metima edai a register se wontimi dia na me tu ababa wani ba bi danti odi amememfe no ko share se adwuma mu na oba ye obeka na sam wo se memma iduma bi a metimi hia ba ma bi nanso eye nhese se meye e ma bi akukudrofo oh ye be sire o se wo pese wa brabo no boni ye party se de katache wo kan ya hwe abrabo no wo betima bo e wo kwa bi so nyese wo ko jatale da ho nyese wo be man so wo ko re yi so hwe ye be ma bi efika no pa wo be re ne fo so sa te se wo ba ni nyina no mpere ni nyina ye sa photo yi no ope asasam mo kwa na ye mo sa wia afi obohu na afi ye kan wo mo sa babu akwa na ko rada mo kra no ne da kwa no sa to botom amakrofo sasmegum bebie ya krofo so madwuma no me na me ka chaw na ate onso mo mo re se de o masi anhye ni nti no wate enye aduane mama no ntimi fa ni mama no so ania wo mama ni bi no no mo ntimi fa si te bia no won mo pene ma mo no o mo ne ma ne ko hotel sa mama ne ko ro mo abrabo mu oh ha asofufu ebinom e kasa sa da na ma bondi ne do ye sofo ye mo na na mani fa so asa o dabdadi emphasize of something mental was it no master the word sofo no enyi is how the word so now wo from America na ba the word sofo ya sofo ni bi e no ma Kristo there be me say sofo ni bi nom sana da no beka say wa bobra wa no jonso and now we are sofo ti mo sofo di masa ja atesi wani su ti mo te wo bibi no wonu ma afo ni so e do na afo ni so ye ka sem wa na de ya sem me say ma bo sofo di ti me nyam Sato kwani. David to kwani. Me sasa sofo di binom. Won ka ho a. Su ka woni kasa su ha woni kasa asema okay. Ye say na we sofo di mo sofo. Asema ne atu atie fo mo ti o. Wura hotel. Akọ wura ho. Ana oba besia. Afa oba tara so bibi. Ana wodi kwa na so wo mo otu ada de kosie. Wona wo ka. Ye ka so fo me. Tie ye adwuma yi de. Se be adwuma we no. Wo fie kura na obi tim da asem to awo. Asem atumi. Sa na mpesa. Hotel na odan wo jai. Ai. Oh, mintimi nyina nka nchem se unhu me ba bia unhia no me bisa so wo jai hotel na mkoda masa ye kan ne ye bone ma me kan me kire se wuti krai mu edumre bi ne ye no ti office ne ye hwe TV a sofi bi baso a ne wa busa se de sofi mo ginidi ada na wo kasa oh me bua wuti me kasa ne ti sofi mo ginidi ada na wo ye sofi na wo kasa enti me kasa sofi ni binu mu a enye ma wo nyina ye papa wa ankasa yi ano ti sofi nyina ye papa ba kwa na matini sei bema etesu oni sunti emotedi kabia enu asa na ya want man landi so enu at me landi ogo komisi biem asema ye kan yo no hange want man landi wakase what ni pre na homa o ka chem se ba landi usu na oti ahoma no oti ahoma na maka wi o ba abremu na de o ba la betna sinti kada chao de american se wundru ba bia mfo so mfa hundru ho ena sa tente wo so ta woto a ye montreja emmema no na wase omo ni da ho enema na wo mafo mo ho adwen emma no bin mekom de wonom omo nye omo adwen so mbesa mfifire enya sika omo afo na ma wia so ebi kwatena office ni ade no mo ba na dwene anwumre no wonom no they are not ready to do that work entire mema na wase omo ni da ho ye nuan mema nom ni ye kunu no mo no eya na ye me ya mema warefo no krampo na ye sa na wo musle wo momom pe sa David odo ye dey afa no wahwe bla bla sia wo fa awenfo ni binom oh me se sa sequence no wono momo pe so no mo kwa out pa no eye mema no ma wo ma wale e mema wafo ka se mema wafo na ekope no wo mo no ya e na one time so kwa pe bom ne se wo mo se eniema no wo mo pe no krono na mo bo no krampo eda nche no mo se rewre mu enti se wa do be kwa akote no won fam no wo sa muam e de wakɔhye toam na wo yire na ba di abeblese mo se mo oh abo wono mo wura mu se be ma wo ya manya ni de se de bi wo krampo mo $1 me ade nti no wo se ne mamawa no
omu ko okoto ku agudu awdo a man join it ebi wa 6 a man 6 a man 8 ebi wa 10 omu famlo so omu ko no omu hu se bia se hihye ya da huni wa be busa amla no so no dodo na so omu afo omu lesbianism no omu sa do omu hu agim no ma kasa fa wo mu nti eye niam dodo na chese ne bone na slay queens no dodo na slay no e de bentai blast say ye nua no man kanka no wo mu wa ese chese no wonu mu nya counselors bi e ma wonu timi counsel wonum wo hwe bi ne ye ne ntade e hye wonum a first part na niam we say mu wo ho enemi hu oba bi a sebia so sebia kronto na hwini anyina na obesi form every trotro man na sebia bi no na ba wo na hwini anyina gu ho enti blast so sankwada na wonu mu sisuo no wo mu na ese yetimi council wonum ya me afutuo ni wura wonu mu teniama asese eniama se na wiase no e konti no wonu mu hwe e no ma afo mu ho anya sa pade a ye enya sa de na wo mu nyina no mu training nkola no enne form 3 ni ana se level 3 and level 4 de wo be firi mu a enkwada no school na ya nkola this time around no aha we be what 16 years no university et omo mu wie no omo so epe bi de ahye wo mu anan eti yesra mu mpanyimfo no omo hwe no omo nto omo nansi form no omo ma futu ntumi nkwada na kaka ne maya no na ya bla bo eti esi wa kasa na no de be kaketuwa bi na watu waso na awode we ebinom na me kwakohye bi so ababa obi ana yene ne kwa asori no se onye kunu wa abrochiri ya bona se obrante de mroso obeba wa hwege ya fidi abante beba se boy ni yare two etwo da brante de hem e international one how so for the gbewa abante yi ababeduru abante ba sa na tania sabio entuma boni mu a wonante ase ponko a wo ba anakonkrofi Facebook awale ye bedru ni e be sha awale wie ekoduru de mu a be me nkowro no ho na ya ase ne ya 3 days na ase ne ya na otwe na gedi abufu na opantuma se tie ni otamelo o se be kokora ana yo ko yo na no be da ase we for better for worse yo abusia for ye damase abadwa for minim senkan afrefo so will be kapa na ne ebre no ekwachiri kakra obi atrase onso bibi personal pa na Sompa FM and Sompa TV ya Mpe Nipa pa enti asem hawa na wa 0546 88 32 87 0546 88 32 and 87 and 0243 58 bill now about 78 I said to her 0243 58 another 58 na wabo 78 e de etwa to mesre Yaponia na monfre sisi de orumienu nyina aye busy Yaponia na wafre wo haw biara na enemani je mama me fa we ni adanse yenua ba bi ba ha wo firi nkran ton obedru yan sister station ba ko koka na asem kire wo omo se ya friend yenya no no na ye be yende wo sa na ye fa ko ba biara ba ko bia na ehwa na otu esu mo wo su wo su no a enna nipa wo ye adwuma e wo station ho friend say ewura bra okoe no se hwe wo kama so meti ni nyina aha wo mu ntimi mo wo me ye adwuma ha de nso mu ntimi mo wo fa wasem no koma Mmrante3 Hene ono kra de wore friend fi da dem no nim se me free ho ento koduro na se o mo free ha se ntine number ni o ha no free me o se o nim kuma se ya nkran o no free buy awie ya nam so fa dropping udru so be run about wa mane fa usi ma zi kwa no so ame ye wo so ame pe wo de gina room hotel ani mu wa na
imagine abrosai so a room hotel ye hunu ho nyina me ma phone so an obae in fact obeduru ye quite fast so ye adwuma ma no ono obo ne sem gra abusia FM no dos men kasenti obi menti obi atua me mu obi anitia nanso se bre now do wasem bre Mmrante3 Hene bo afere katacho be ma me badwafo me producers e wo sompa na 3.1 e wo Asem Mpe Nipa dwumadi so a obehunu se sabe nyaado a adwuma no bi ni mitie bi titia asem kese bia e Mmrante3 Hene peto so Asem Mpe Nipa ubiduru ha wani baje keke ya ku aboa to the bottom line America for some can bottom line to the bottom line from the bottom no ka tautology I was for e di wachi akwa wie fenche be se wa mabio dia abo ni gina ho ade tutuo abosoma ko tres wona na adaka mu ade yese odi gina na nchai nti ko no amabio dia na no na wo ba dia ye be yire dwa yara wase yewra ye mo akwaba ya eja say e pa choro de adom e pa yo Pastor, what they say? Sumpana 3.1. Nana Kojo Boatin. Nana Kojo Boatin. Pastor Free Hene. Pastor me fra komanda abatimeti entrepreneur site. Yo. Wada Roma. Mpanyini si anwumre. Anwumre de nya boko e hot pa. Yo kasa. Pastor ni se be 5 months yani na many a friend a friend of Blata, never for the George na could deal free a mim. And I'm in a Sumpana 3.1. In a train, Panana and Chapin fancy is in the Manchibiana, and Papa Uye. Tini Papa Uye, no. Me and Cassantia member mobile and what the Anka, ye transfer for Sicamano. And so me, and yes, so I'm catching sense who could be a 5 million. Me 2 years out on to my dear man. Emma, they don't know. Inti mine no wana e be knife last month ye na onu kunukum okoba otone ne menti de bi okoba e bia weekends no oba inti oba ye no na last month me yika se menya yi bia o mi nkogya me no na me ye ko e ofio no na onu krum no se an obi afra na ka chen se ma frame mprada da bi wo aputoje area ho inti mine me mprada na 3.1 e kwa yi no na msa Majiminti me frow na masa frame mpra ena no wa manam ka se sanete dia se konkonse ni bia di konkonsa cho de nem no agya enti oburu be boso me kura onye de wonsi ha tida no kosela mo ho na agya rade ya aduma misumi nya ba ku bi na agya me de kose me de kopomanu ti mo ho na oflame we me ka no kure oflame se one share dem no oboge ni district anam se one share dem se na wa ha dan ama me o dan ni me enti kikiri ena obusa me se wana she enti mi mfi no ena ofre me nam se am fa kwasi asem so ko no bia no agya me ma chechechero ne ma akradi esi odi anya no aso oba be fa woni ma ena akasa ne wana msaka ti enti mi kati na no ofre me na osi am antu so nya manku ena mi si you mati me kati no asa free bim me si an do si an nya manye de enku on fa ma me mo na ase no wabusiafo na ase na msi o nam de me ye de man ka bibia ankyere no nam de okasa kasa me so me hwa asem ni siri meeting because me hui so plan am no ye de etwe enti me nyu se we de utimi bom dua sa adwene ho amenye de menti ase wo bi na ese edi konkonsa kyere wa because uni mu o eye de na uni ho kuma si ni memu de kwawa eye de na hu sem do ba be hyewo na ja me de o keka enti na nam si wo sanete de me de ne be ba ha na ja o si se de ti bia fiti da mu nyina ma follow sa me de be ba because usukra no ya madam for pon ya me nam de ne ko okay me da se ti nam de ba no be ma mimi sase be ma boatin ona roma
oba no ne te dan baako e pa cho me ne te dan baako o baby o go so mim enti bi o wukes no e bo ano oba o free me ma ba won che wa pa cho ai ti mind this no ko okay be bo sumi no ani me pa cho ai December no mu na ababi ehwehwema so ne se wasina wafre ne se o me enko gya wayi yes sir me pa cho ai na the same time wafre won pra so se o me enko gya wayi na me yeko nipa ne frɛ me enti nipa ne frɛ me na me de ko no to so to frɛ me na me si o me kra china free chire ko me ba bi twamako e kwa no so ba bi ntime si aputu gya enti me kate me ko no wie ya anche bia no frɛ me a wo na wo wafre ompra ne so wonya de omra me enko yi na me so magimi kakrenti omra na mbisa sa ho na ka asem o so no obi oka na me so no obi oka de no mpede ba bi ntena na me so because that uni ha no de usumi use so oba ifu se o ye de na wate se ma frɛ me mpena ene no chuchu na de ntokon sa na me de ma fi no nti kwasela na eja erade ya aduma ja menya ba akubie ena me de ko na na se da no de oba na ma ha me dai dada enti ntimi musam ko hye se oba be na me de na be hye dan ho no oni ma na wa ready so oba ba be fa na nema be na abedi ho MC too close se ne nema abe oh dem se oba de oba ho ope ba bi atena nti we se ne oba bi epe ba bi atena ho to oba na se fanboy wo dance ade a de obi jedu ho nti ndi ojijija no onye se bia wasoa ojijija no no yo na kure metna sante mampo kakra no madam fanam ne ye adwuma no oba no ba chance a ode be aduane be guma ba no fa nko mpabo de be ba ko hye bag mti no de konti se ono oba ni san be bo so me san na ne nema be 50% abedi be ma ne de man de e strategy a ma no ehusio yo producer ure mu no asise on saka oba no wo ha na ono wakasa aya ne be kasa nti mama ye hwe na ye no oba na kasa we de aja so ne tena bosumi nsia kura sa ayo wade e de bosumi nsia ne nyama ana bosumi nsia na kura o mo kan o mo se je sa wona ne te dan baako o ko adwuma no wa yisika o be ba no wa ye aduane wonema na ifia no wasi wa pepa dem ho ayi bibia edu anwumre so a na wa tete adi o mesi du anwumre na wa sa tete adi na ano na ayo achire mu hunu ano na Mmrante3 se saade na chese de wo yire ye bia wo ye na ye de bosumi num do be ma yakwa ya mamre ne amane ende na ayese wo de she oba na ni munyam bisa okay mama ye hwe na ye nti bibi mfiri oba no so hoy na ye hunu ne ayeka ebre no konti producer semonya fast mame yo hello mata papa atisai nyame adumo yo ya wa ha one miss mo point ne yese na yo mpem fanto 93.1 na to mo point ne yese 93.1 93.1 93 93.1 aha fato obati enka ho television anavia yi FM FM na television so ka ho television so ya sompa TV entini mienu nyina TV ni de se wunya ya da je so scan ne aha ha 93.1 network ne ya jima umo wo fa hene emem yo mem obati e kola bi free hoda yo ani pe sompa TV no okay pe sompa TV no mon scan sompa TV ababa sisi a sompa TV wa ai bedase ya nya ida na semo ba yo oba mata aha mesi wa Mr. Boatin bia ba ha be kan asem bia se waburudua wa franto anso nya ma burudua mpre no
na wacheche na sim no mu akyere na Asem Prensa waborudua Prensa na ye bisa wo se eye den ne basa e no kres waborudua e de ne si ya waborudua hello oh okay yes akati intime kaso no wakati no me kan say akati ti numa yanhwe se yansa be kan biewa am say yenya ono ne de no ayeboa timi boa ma ye kire ya dwen yi yo yansa asa kan hello mata aha wadaruma say de me kire mo kire ono mi saboaten se waborudua Prensa na ye nimsa ye no kore na no kore den waborudua Prensa oso waborudua wa franto so nya ma waborudua Prensa ai what's me born dabe ayo wo de Prensa no kwesiela no na ebleko no 3 times so frame ya ogba awia no makate no asa frame no asa bonti kwesiela no no sa 3 times what's why dey kwase kwesiela na abonudua Prensa wo frɛ no a opeke a na ade agye ne dwe opeke a na ade agye no sa Prensa no correct no correct aha but na church and saying kakara anu ntine wugina so yi cheche mu kire oh a production yes 5 to 6 ko ahu te mo eti me kono mata dada ho kakra na ya na etete ko aha idu mi sa no ho kakra enti mi sa en was mendia bla o ko ana me senta cho me ko ehunte ho o buru ni kuru en was so ma me fa won ko enti woni me edia no enti onokwa no woni ayi baby opportunity to frɛ another driver ni baako en wo kusa no so udubu ni krom a wo kyerɛ no sa ayi no en me tsiri enti ya kwa ho semame na okoye de na 93.1 me papa nyina nya problem na me hu papa no so program wo TV so enti na maba no enti komodi die ma no semame na wawale na so debi na utu na me nwale ana wo semame ma utu na me nwale semame ade a mehwehwe no pese utu wana uto makoma so ti ade a mehwehwe no ena me sati me siro ma ho kwana me nwale wate ala me se empratri anasa wale wo se me wale wa yo ho ade enye empratri na no betwe Sampana 3.1 ya de so jena pa na be me free me twenta ho kuma se ayi ni twenta it waka mate ti papa je me number ena wo ye den mi fi mi wie yin chiane ka yakopa nipa ni de so froy e me yakosi ho ena me chiane kan wo dan ni mi ti awia na ya pon ye ni ena wo ye den me ba ye ndi bena be saka ho kechi ena me ye ndi ya dutepa ena o pesa freme enti wo sa freme no so wo na me so akaka me dutepa no so na na wo pon no wan fe na ma me so 93.1 na me so me pa me so na me say wa dan ndi de ma ha ndi ya dutepa no so nana no wan san ya mashi na misa se me ya no hu itimi timi san no enku fifi bia ekudin koma na fe ti be di yon koma ofunsu tinya me ya demo a bia be na msi o si yu na that e bai tinda o freme beso me fro o freme beso me fro o freme beso me fro nto na o ye se me hebe bia o na msi mate nti no na me se ni sabako ha wo hu iti mista ni kita touch iti sambe na so kita touch me so me de na ya iti na uye video kwa na me ni say ni na uye no wo kasa iti ho video call no no udi wuma ba ko wo fie ho o ma ne be kan ho e fe mista viber na wo de me kire me ni mista ne say sister ye wumi aba ne mbum no wo ka kire sister ne say oba wo hu na be wale ni na say
me bɛkyi sɛ wode ɔbaa bi abɛfie hɔ a sister ne mpam no na yi sɛ saa ɛne me so sister no mahu no m'ani gye no ho ɛma ntimi yɛ yɛso yɛbɛfoa so sister yɛtaa w'akyi wate nti dza wade ase na mese mate me ba nti yɛkasa awie nyina awie na ayɛ sɛ ɛkyɛw sa sɛ me sɛ mɛpɛ baabi mɛhwɛ baabi a wɔtu ansa na mesuo mekɔ mede dwa kama mede bae mebaeɛ no wokyerɛ me sɛ mensi apakapagyanhye wɔ me fie na wode kaa ɛbɛfaa me ɛna ade me kɔɔ fie mekɔɔeɛ no mene wo san hɔnom a kakra bɛɛ 3 weeks time ansa na meba ne nkyi nti wɔ hɔ a na maba 1 week bi ɔhɔ a na maba 2 weeks ɔhɔ a na maba 3 weeks sɛ wohia biribi a wɔsi ataa ebi a meba meyɛ aduane biribiaa yɛ dɛn ɛwɔ hɔ ma wo na maba ebi wɔ nom a mekɔ na sɛ bi asa ataade si mu ma ataade yɛ aduane ne deɛ waka ato ne tirim sɛ ɛyɛ awaleɛ no nti awaleɛ kwan so ma me so menam nti na mekɔ nti wie no mu na mekɔ a meba na de ɔbaa foforɔ kɔ hɔ nti wode ɔbaa foforɔ kɔ dan mu hɔ a ne sista no ne ɔbaa no aham so sista no wɔde ne kyerɛ me no na ɔne ɔbaa no aham so sɛ ne wɔfa wɔwɔ yere nti ɔbaa bi ɔbɛbɛ ha biara no mɔfa no ama me kwan ne ma wonyɛ dɛn ɛnyɛ ɔba no ɔwɔ yere ɔbaa no nneɛma wɔ dan mu wɔ ɔmu nso sia wankasa ɔwɔ yere wɔso wɔ ne yere na sista no bi a wɔfrɛ me a wɔfrɛ bi a maame sɛ na ɛkɔ nso wodeɛ mewɔ anim ano ɛwɔ a mekɔ a mene ne ham so ɔte ataade nyɛ fi na kɔbɛyi te ɔma da soɔ sɛbe ɔma da nyinaa gu soɔ no mekɔ mesa kɔpɛ no nyinaa si ɔde ne ntaadeɛ no ɔba mmaa no ba bɛdi bɛɛ 3 nsɛfoɔ de sɛ ɔde ne ntaadeɛ no ɔmu hyɛ ɔmu yom bɔ wura gu hɔ mekɔ akɔsiri nyinaa na yɛ aduane ayɛ dɛn asi hɔ a mɛba no ɔde ɔbaa foforɔ bɛsa ayɛ dɛn ɛbɛkɔ ɔmu kɔ aduane a mayɛ asi hɔ no ɛno na ɔmu bɛdi na yi bio mu no koraa no ɔkɔfa a ɔbaa bi yɛfɛ nte na ɔbaa no baadɛ ma ɔkora ɔbɔbɔ me bɛyie sɛ me meyɛ bɛyifoɔ ɛno mebɛɛ bɛrima naa ne ka kyerɛ me nti ma meyi mefa no fon yi ɔbaa ne namba ɔno a na kyerɛ me sɛ ɔbaa ne namba ni meyi ɔbaa ne namba ɛna mefrɛ ne baage sɛ wo na wobaa ha a woaba abɛda bɛhiti so mene bɛsi ma no aduane asi wɔ woabɛdi wahyɛ ne bɛrima ne ntaade bɛsɛ bɛsi wo sɛ gyinadeɛ mmɔ sɛ me meyɛ bɛyifoɔ ɛnea me ne ɔbaa no so ham so bi paa ɛna mede yɛde twaa soɔ ɛno n'akyi ɔfa wɔ baa bi ɛsɛ afrɛ ne du fie ɛwɔ IPT saa tena no so wɔwɔ atɔ nsu ɛsaa de ne baade mmɔ yɛsɛ mu ten ɛma ntɔkwa saa bae ɛnɛ no ne nyina meyɛ amafrɛ wɔ maame ne sɛ waka kyɛ sɛ wode twa so ne twa so na nsɛntɛ me ne no maba me ne no wɔ hɔ yɛda hɔ no mo amapa mehu ya sɛ bɛɛ 6 mu hɔ obi abie yɛ pono awura dan mu hɔ papa bi apono wura dan mu na sa obi abie pono awura dan mu hɔ ɛhɔ na papa yi sɔle fast wɔsɔle yɛ no na hu sɛ deɛ kɔ so wɔ hɔ nom na nyɛ awakɔfɔ baa foforɔ saa na woteɛ saa na woteɛ ne megye me sika ɛne megye me sika na sɛ bipie no sa atare hwɛeɛ ɛhɔ na mbɛtena akonnwa mu nti wɔn na sista baa da ne die mika na ɔbaa dan mu na ayisa adan hwɛ no wanfo asɛm ankɔ yi sista no so na ɔfa de waka ne pere sɛ wɔni yere the sister yi wɔ wale no sister so bɛn no ɔbaa bi so ni dan mu ha na kasa nyɛ mu mekɔɛ no mekɔhu mmaa mpaboa nkumaa bi wɔ hɔ ɛna mehu mmaa ntaade gu na bisa nsɛ na nneɛma wie susu ɛ wɔsi ataa mene mu wɔfa ase bi bɛtenae ɛma ne so wɔ mɛsua adwuma na wɔfa ase no ntumi antena mekɔ adwuma no wɔyɛ mmasɛm nti mekɔ kae no wɔatwa ne kɔ na nneɛma wɔamfa nti yɛne nneɛma na ɛwɔ dan mu ha na mesio obi sa no bɛn no wasate refa sampaboa no ɛyi nneɛma bi nti wɔnam saa sisa nneɛma no wode a wɔse nam sɛ papa yi ne a wo soso wosii saa deɛma wei yɛ wɔwɔ fa afrɛ nneɛma na yɛde ne sɛ ɛkɔyɛ sista yi nneɛma wɔse hɛ papa yi wɔnyɛ nokwafoɔ na sisa mempɛ problem ɔne ɔmfa me sika ma me ɔgye me sika 30 million ɔmfa ma adeɛ ma me ɛna ɛno no ayɛ din ankasa ɛna mefrɛ n'adamfo baako ɔne ne gɛɛ ne wobaeɛ na wobɛka sista vida ho ɛne yɛpɛ sista no akyɛw saa ɛna sɛ sista no ɛte ɛsɛ na ɔso ɔbɛkɔ na sɛ wahyɛ sista no bosome sista nso ɔbɛkɔ no ɛna ɔse ma ne lɔdo fɛ ma ne lɔdo fɛ ɛhɔ a na sɛ sika no kakra wu ne bi ɛhɔ na meyi bepɛɛ sɛ wo 50 cedis ɛna mede maa sista no ɛna sista no gyeeɛ ɛna ɔde yi ne lɔdo fɛ ne ɔde kɔ ɛhɔ na ade to m'anim sɛ ataa mesrɛ ɔka yɛ abɛyɛ yɛ ne dɛn na nti ɛsɛ no ɛnyɛ fa na ɛsɛ mede ne fa ɛne mefrɛ sɛɛwa ɛhɔ na mefrɛ sɛɛwa na mte sɛɛwa
asɛm sɛ na abo na ɔse abran yɛ agyi loan enti ne bla na bɛgye bi na fa ma bɛrima asɛm na ne bɛkaare tenya nam sɛ papa sɛ na abo yɛ loan aban sika na ɔsata akɔgye na metwia ɛna mesi you ɛna mebaeɛ yɛbɛ na mbɛwura bi sa yɛ biribiaa ɛna mesa aba hɔ nti mebɛ ɔno sɛ date na ɛde hyɛ gɛɛ no ɛyɛ aduru ɛsɛ pressure gɛɛ no de ma wo no nti hɔ na sɛ waka sɛ mmɔfra no sɛ wobɛkɔnɔdɔfo ade bɛma abakora na ɛden ɛna mefrɛ sɛ wa sɛ ɛntentowa yɛ sɛ wɔse 2.5 na msɛ menya papa no nso so wɔ sika ɛna ɔsɛ nea mmea mede me sika bɛtwia nti wobɛgyia na watea no na mesi you ɛna ɛno no menya alɔrefɛ na mebaeɛ na mbɛgye sika no na onum na ɔnyame me sɛ dɛ na frɛ wo bɛyɛ na ɔmmiɛnsa minista mo frɛ me sɛ wowɔ mete bɔɔso kere no meyɛ adu kumase mebɛduru yam de sika no ma waa na wofrɛ w'adamfo baako na nayaw ɛna mode sika no yɛ dɛ kɔɛ ɛno kora meka kyerɛ wo sɛ bibini ɛsa sɔ so no woanyɛ bia nsɔ so ɛna ade sika no kɔma wo maame ɛyɛ sista no na sista no kɔakɔ wɔ se ɔnyɛ ɛna no moyɛɛyɛ a na wɔgyeeɛ ɛna mefrɛ wo maame sɛ manyɛ sika no mu 15 million de aberɛ wo ɛna wo maame yɛ dɛ ɛda ma te sɛ ataa yɛkyi bɛrima yi a mekɔfɛ sika wɔ hene bɛkɔ ne yɛde no bɛkɔ nti mmoa wei a waboa bɛrima no ata ne ne deɛ mede bɛda wɔ so wokaeɛ na mefiri yoma a ɛnyɛ pipia ɛfa sɛ dɛ ne nyame nyankopɔn bɔ ne fie ni a wabɔ ne boafoɔ na wɔ sɛ menim sɛ wo na ebia woba me ba no akɔma ma ne yɛma nyinaa asesa ɛsɛ mate mede maa deɛ te hɔ no so obiaa ni hɔ na nsɛm mi wɔ hɔ nom a ɛna meyare mpo na afrɛ m sɛ memmra na wofa me kɔ dɔkta wɔ kumase mebɛduru a na ɔso bɛdi mmɔ ne nkwae mayɛ awie mede aduane no si wɔ wo bi ɔse yan ɛno so wɔ ba bɛwale na adeɛ no bɛyi ɔse yan meyere nnɔ meyi n'agyaa no ɔso wɔ sɛ bɛwale na ababa ade na wonnyɛ futu sa ɛma bebrebe nyinaa mmoa wo mo kɔ na woma fom so a yesu wɔ bɛwale yesu wɔ bɛwale nti ɛno bɛwale menyɛ ndɛ ayɛ ndɛ sɛ wobɛkɔ anaasɛ wobɛwale na wote bi ne mekasa rɔfo papa adɛn adɛn na sɛ wondidi didi wie na deɛ ɔwɔ ne ne nka ae ne di wie sɛ yesu wɔ pa a wobɛyɛ dɛn nanso papa adɛn na metwa mekɛtrɛ ma akɔ atetoma wɔ wie a ɛnyɛ wo fɛ wɔsɛ ɛnyɛ me fɛ mekɛtrɛ ma wɔkɛtrɛ ma de wotwa tetoma na wie ɛnyɛ me fɛ mesie ne wobɛwale nti wobɛyɛ dɛn te sɛ wokɔ nsi da no na wokɔ wosu mɛpara ɛkyɛ sɛ wobɛfa bɛsini wansi ɛsɛ wobɛfa ne ma twɛmpena akamewalew ɛne to a wɔbaeɛ wɔne ma de gya me kwan na menkɔ wɔ sɛ wobɛgye sɛe na me sɛ woduru hɔ a wode wogya me kwan mekɔna mefa ne yɛ sɛ mɛgye wantiwie ɛnyinayɛ sɛ enti wɔna nwummerɛ na meka deɛ ne ɛkɔ na na ɛden wɔna ɛfa adagafɛ mankɔ papa yi ɔbɛhyɛ ma ahoteɛ nti mesɛ so ne saba da ne tirim wɔ sɛ ma sister ɛnkɔ mesadeɛ sa ɛfa bufu ntu kwan sister ne bɛyɛɛ yaa na megya akɔnte ahomakyɛ no ɛna paa meyɛ den mebaeɛ ɛbɔ anadwo 2:00 na wɔ mem kuro hwɛ yi ho ɛdi sum aba sɛ nea woyɛeɛ no woanyɛ ade nti ne mbɛsɛ ne yɛnkɔ ɔbɛagye me fo bi ti wakyi saa na wobɛ koma so hɔ ɛbɛdii 3 weeks nti 3 weeks no mu no ɛna meyɛɛ sɛ meba nti mebaeɛ ne nya sa menim o mebaeɛ no ɛna sɛ meyɛɛ dɛn mede wɔ ha nti me baba na ɔka kyerɛ me sɛ mema Easter nuru ɛmpa mo ansa na maba na nso deɛ wobɛka biaa sɛ wobɛtumi biaa na mde mebaeɛ nti bɛɛ 3 weeks ni so ka ho na wo sa ka kyerɛ me sɛ mema meɛnkɔ ayi na nso ɛyɛ deɛ nti hɔ na wofrɛ ɔmaame ka kyerɛ sɛ mesɛ akaa meɛnkɔ ayi a wɔ so wɔ ma na meka kyerɛ ɔmaame no sɛ ɔmaa me lɔlo fɛ ɛna maame nso ka sɛ me sɛ ɔmaa lɔlo fa bɛɛ ne ho aba anytime bia meba hɔ a mea de sika mde yɛ lɔlo fɛ ba mebɛba a na ɔyi 50 cedis na 40 cedis na de ayɛ ma me na mdeɛ lɔlo fɛ mebɛtena atwɔpoma ne nka ho nka ho ɛso mɛtena ha resoa akɔpem sɛ bɛsa ka sɛ bra ma sɛ deɛ kyɛ sɛ mene sika adwuma a meyɛ ne sɛ sika no ɛba saa nti mene sika na meka saa na wode sika 30 cedis too sɛ me nsa mmra na de 30 cedis de yɛtoto lɔlo fɛ ɛtumi fa me mɛdu ma se hɔ ɛna wo sɛ wode mebi ganhyɛ me mfi ganhyɛ me mfi na me nso fa ka bɛfa me ɛm sɛ wode fi yɛ hɔ kora ba ma se ɛyɛ sɛ 320 ɛna wode fi mmem kora kɔbɔɔ so kɔfa kuma se pa ɛyɛ 7 cedis na mebɛdwom te sa me nneɛma metɔn pa afie ɛbɛfa me ho a meba
It's me bana the goose one make the Yaman and Yako. Police, I would say, always the truth. What's the for saying? And this time, I said, and that time, the bad papa and dogs. My friend and Prana, to me say, Wopa, that would be drop at Abedano. It's never yes, I know I will buy and to put our cancer can say, we bet you chow now over down in Jen. Then some share my woman, but it's Miss Slow, Jaina Munuansa. The one I'm the captain and the friend the background are, you will be to wrong. That's making wrong. And if a fatten on an go away, Mimma. It was friendly man, sophomore. It's one of the former back and the tax woman. So I'm a sense of consciousness. The channel on the friend back is on an actor. I'm the machine, I guess what's. Now, did the swimmer going to be crazy? On the winner with the man. Gadia TM was sending for none of the machine. If you draw that, the friend was asked about what I said, say, catch over for say. Some of the posts on the 30 in the use. Don't follow the friend to some mamma. Can you be the Vianiasa? Champagne 3.1. So what I said, that's what the top part is. Not to church reading. It's there, now you did there 4 days. The minister said back said, when you be and Canadian, the ya, Namimla, and me. When you sister, I said, no one after the phone, so Catherine said, let me the place a sister, so the minister, the amount. In the freedom of crow, when you make a win or leave you, no people, enemy, within the train. And I'm saying, was an environment. And the making better view. Men aside, men power, wolf, and Mr. So. If you want our mommy, and then Champagne 3.1. Maybe 2 women in the front woman Casaya, and we see the trap, into me the memla. If he missed us a one is throw back. And was in the scene and suddenly I tell you, if I say yes, dear, you see, over that day, and on the same Easter baby, Martinia Ma, Abe Baho. No, was it, Matty. If you are you now, when you didn't come up straight. Nemendan, because Siadanopa, and a minia call, number 62 in the chattel. The Nippon Fleming, and was always, what Cham was always, who was Thanos on them. I'm going to never got our what Thanos, oh, Maya. You want me to oh, Maya was in me, in the mail, me in the mail, in the mail, bay, was in me in the mail. You could go watching it, and I'm no what say. And I'm saying, Anne, was in me in no, man, say, is that? The two won't touch, and what's the answer, me two won't touch it. Na number me de frono the fra emma na me sian papa ni hu no de 23 so na na frame number last month papa ni hu o si adentina de ni udi nkomo ti bi bufu emma o de mi akasa akasa etu o delete number na aboko number ipinya me fault etu one was na adentina o kuru na me so papa ni so ni to kwanto kwasen Champagne 3.1 no kwa no ma me enemy sister ye fia send me ipi sister be kwa me ba ho Mamma no crown of Pepper has seen. And I'm a cash and a stand credit to sign, and was what credit has friend. I'm seeing me credit. And I'm looking at to one. Into me just one more, I say, not question ourselves, not between me and now. It is both 4:30. Now the serious about that I'm star. And now frame it to man and I'm the some say, or good say the salmon and maintain some mercy. I didn't that. No, see him after one of them. Not say Anne. No, I see you. And the end on the swap, how we could get the matter to 3.1. The one I'm a friend, you know. Number not the friend, just of friend of Makuma for your in the down to take on. The friend them as Makuma for 7, they are to 8 as an OPEC. So Pecky, you never pushing the Mupan, so away. Seeing you feel, and so one other head demo. But in a fellow beyond the head, and I'm saying, it's not a show with demo. I'm not a 2. Now, what a show with them, I'm not a 2 free, do you? Pim no numutie e dia na ekoso wodemo ai me kan cho se meja ma ka cho se mi probi ma ka cho se mi probi na me yin na odi yin na enya nia to pa fako e bia de beko ya mi mi probi ka se mi probi e na pa na wadi asi papa we pa na mi sika so abeti bo ne sa na sma oso okoto ka wa ti mi sika 22 million say wo de koto na hamsu no ko pelo ni duro na wate na Canadian ho na dia ye adwuma eminti no me sika no man the sika no if me there at the blame the one me kan say me sika no man na me ye adwuma hwe me ho but sika no so de me fama nchia e sika no
ma ka tin ka shena shena mi chia ka pre fam na so wo do ba be head me ka ya do ba ni me wo ni ma do say o ti am de o ha ho se de pa ni e ba am so di na ma e di jina no come on e di na ma ni jina ni wie no na me ka che fu no na me slow ma me say wo ni se de ba ni di endo she de den na ma me say endo abra se me be bia me ene ma se ni ho ti ni bi e ko so na me see you ene American o ba me say ni say no ka kire ni ti ma me so di na ma ye de e jina no no su when ya ko pla ma bi do be prepare ye ko so when ya ho abotra na na radio when ti mi na abotra nko bo dwie asema me e ya o ba no di ni ate wo ni ma so me ni ti me de yaw na ya di ni no se dane na me sense you na me ye de me say me friend me dani dua no be ma na peke me ko na me friend sister Vida na wo fi ho no na me friend se wa so gina ho se wande we fi ya sister Vida ni gina fo no so te say de we gina so ye na me se na nya ma me ni ko dwobo ati owo ko no se na te ho no na akofo ba fofo na se na wo ka kire me yaw ama ma frew e dia boni dua se ko me frew ni bunko tete e wo fom ho no wo me Mmrante3 e ku fu ne ba ya ni ne sa be we bita da e de me o tell you say na is the what in na in pro this from the future action le just a the fitness stuff na so be from so my bone that channel na na ni na me frewo na me sa pro na me ma no twitwi we we na so na kokotwe that was to say sunye na wadwe so a we dia yi di mama ni wi na me so ma na se madani dua na wi madani dua no na me frɛ ne wo fa sɛ dua na si na madani na me frɛ 3.1 wo no mu se friend do so ke ko no e ma me na ni dua no no phone so na so me na madani ale so be bo bi dua wa tin no mu a etimi dane ma ni me so se dia hello mata nti dua bo bi anse ni ma kwan mu bi mata papa ya da wase sɛ ya frɛ wo ne ya kasa na wadaroma watu a wonsem ni nyinaa so akyerɛ sɛ kotebo omubum kwa mɛsɛ mpanimfoɔ se kotebo omubum kwa sɛ dua no abɔɛ no wakyerɛm sɛ ɛwase na abadwafoɔ yɛdi ka no yɛsɛ mpa na aja bɔtin bɛ ma dia ati we dia anodin minia mum se oni pa ye dia ni na abonudua yese ye pampataku ansa na yetu abrichiri bafo fi se pataku wo kokokyera brichiri bayi afi na akotu abrichiri bafo se pataku de ne beko na wo pampataku wi anu atu abrichiri bafo na de nsema ekoso de aja boaten ye nyina ye mema onso ye bema ye de aja da se bere o mamenka ade ya da se bere ye de nana pa ocho kaka fa no ye da because sister no ka so no frɛ no me di akotu obi kura ni mama ka che sister say mo on kama sem enti sister no kwa me ne nya de enti de be enti no frɛ wo no enti ono no ofrɛ no ne twetwe sasem nya ba enti ye de tena ba bi ne se me tira ba de o ka se me hwɛ ne dan no ko upa ka busa no wo ko me ma wait me like so de ka sika wa twa force dan no ye wo ko ye o ma bi mu me ma 8 million cedis na mo de mu musika be di o ha de na ba me de me ye fish mesrawo dan no ko na ma 8 million me bo na beti ma ye de abusa de dan no ko ya o so what in the food the sika me ma 8 million embanifo madaruma se de medical kan se ye pampeta kuni atu ability bafo dua no ye nua ba no wa fa mamre ne amane ye kwan bi aso ada na enso de ka mu ane se na jaboatin wonyina ho enti for short asem no ye betra so bio ye be frɛ ye nua ba na waba na ye nia adi ani mo no memo wadi ani mu na wakɔ na enso man kwa hene ho na yakɔda na on se bon sam de ade ketua bi no de ho be hanya na emum be ma boaten kwan bi mu no
wabɔ homɔden wɔbɛyɛ wogye no fɛw so kama nanso sɛ wɔ hɔ a na ɔbɛyɛ pii pɛtɛsura ɔhɔ a na ɔbɛyɛ pii pɛtɛsura na ɔbɛyɛ baeɛ wɔsesa mpaboa ne nneɛma mpaboa nso wɔde ka to dini sɛ wɔfa ase de obɛsua adwuma ɛdea wodeɛ na wɔbɔ homɔden deɛ nso baabi wɔ hɔ no ma wotiatia tekyɛ bi nanso dua no poma mu no ɛnyɛ emu no ayɛ deɛ deɛ hia ne sɛ dua no bɛfiri because mfomso ɛbaa ɛwundi sɛ ɛbɔ sɛ wuwuo ɛnsɛ sɛ wuwu saa mfomso yi ho nti abadwafoɔ wodeɛ ɛbɛtiɛ ntɛn ho kakra o ɛberɛ na asa aka bɛyɛ 10 minutes bi nti kakra katekyɛ wadaroma ɛnsome nti nka wadaroma te sɛ deɛ woka no yɛnwa ba no ɔba ha kɛbɛboa yɛ paa because ɔhyɛ sɛ meka sɛ meka mɛkɔ akɔ so kwan mu mmerɛ no nti atiefoɔ mfa nkyɛn na atiefoɔ nso wɔ bi ka na adwuma no ɛden ɛnwa bɛma wadwane abɛtoa yɛ na ɔba no gyaa no ɔ so wɔgya ɔbaa na ɛyɛ ntam dodo sɛ wonyimi ne deɛ ɛne magyaa wo bi hwɛ wonim deɛ bi mote ho sɔfo mepatwɔ de biaa wosɛ wɔka sɛ deɛ wɔnye wo nni mepatwɔ wɔka sɛ de biaa sɛ wɔne wo hantwɛ wode aduru awuo no nti na waduru ha medeɛ wuo no anti ɔgya me kɔde hwɛ woka sɛ ɛyi sɛ saa sɛ wo so wofaa no no wo so wobɛware me boa na sɛ no deɛ asante ne yɛka ne laɛndeɛ mu nyɛ bebrebe wopa mepatwɔ ma metuo no ma wɔɛka sɛ ma mempatwɔ ma me no nkɔda ɔmɛpere mempatwɔ medɔwalo adeɛ kyi no sɛ manwalo a na akɔ baaɛnonwantwo no wode aba no na dɛne wɔhye ne ne yɛka bi aboa no tie ɔnɔma a woyɛyɛ nyinaa no wode yɛbo wuo nti ma menka asɛm nkyɛw onoma oye wenyina sa noma wenyina ne yatwa mu ho awso oye lie bi se oba ema o mini nyansa ho hwe ka se mo nkyerɛw hwe mo miɛntra nka se magimi ya na bi mu ka sa se magimi ema ni nyansa ye oba yi ba wakwan mu no hwe kwan oka oba no wadi dwa ne wa yesu no abɛwe ne bran wo asɛm de akyerɛ hwe ne pa o wo firi sa de wo hu fi a oba ampa be ma bi akoye oba lie a ese lie nanso lie no se buom ampa line ebitimi ya wale enye line bia na edan ye kasa ye ntro wo fa no taxi nya so so oginsika na wo sa ase adwuma oye ne ya bom degree eti na sese kwan no ohu de we ya oye not ya bom degree eti fi na kro na nyankopon na aboa se wadwa na beto aye enka wo bewu ameka sa se mo nkyerɛw hwɛ de ato na hi ana samna de di oba na oba ne nsɛm wakyem ti na times na nto obi ba na ye friend as me ma wo se wasɛm so oba nka ye friend na kodidi atama na sɛm de pa opani ade kwanya oba ne fa so in fact hwɛ oba sinem ye nwo kwa oba nsa na oba ba wuro no ho na oba yire wo to pa akoda no so nya yize se amo awansa amo ayi ye say stars awi na keche no wosan nwama wore me de bia my brother I'm not just saying na producer ewe na oba no ma me kakra be na wo ka dia make nyina ne secretary be na ya kan wo se live bi wo ho a eno na kire se line no kwa se oba pama wa se twa ne to ka se me pe wa mompene ayo and was me wara wo de o se si anafa wa se promise are made to be broken but enya promise bi aso na ye breaking ne kwa untimi fo ano nkoto oba se me wale na wasa amoamo auto se azuma atwede aketi wabu pa de wo pe wo wia wasa hye ne nyinsen wasa ba betena se no nyinsen no wom anyinsen wo mo hey oba ne ho ofe o yeah na woni me se mo ho ofe pa wasa kwa bakati no ho nya fa jo obesika no obesika ye ni obesika sa o ade a akum ba ma no obesika sa o se nyinsen no kura no oba ne se wase enye ne dia ai ade dia ne me fa nyinsen na wo se me fa obesika ye ni o yatafre ho na wo kwa toka na wo se oba no amoa no ma 20 million or 22 million na se wa jan into wo se fa ne sika mana what ya say no se wo kwa no ka se na dwuma say wo man 8 million na wo kwa fa no no ne sika de mana metia dem no kwa na wo kwa fa na wo se bia se wo ti me moana a wo ti me moana ko wo kwa fa no eye wa se dia se wo kwa dwetire
ama ka se nyame ya do e wa said yes on money jet enti so man 8 million away no enye news bi asa say be ma yi ni bottom sika de but all the same ye hwedu a we said the wasi aka no ne nkwa hian eja ye be so say be enua ba de be ba se no na ye de na na suma kwa no na o wi na afutu e wo ho no ye dia techri ene cho me da no sme da se pa dia be ku mu dua bo na be ku mu no ko me de ka me hwa me na wu kakra ye be hwe dua bo na fi ho na ya hwe asiesi awade no because na nyi se pie mu no ye mo ofa nko homa hwan ya we da bi on fan ko na o be ware no o no de na bi se sumina na egusura so fa ya kwa ho mano man woni papa nyina o woni papa ene da ho no ye man nyesa hwe onwofe oh yeah so fuzi ya dwuma ne de misa ye na dwuma no tie Kristo nkaresa baby wodu no Kristo nkaresa wonye oba baako me no kasai se oba we kura firi mu a wodi ka fa etika wonya we nya wo last stop ade akura na wo oba sia wo e ka se drop plan betimi andro ni e wo me sa se wonyina wonim ne dodo ade abiem na ahwehwe bisire baby wodu yi o se wonye oba obetira ho a wo yare a obehwe wo obenu odwan oba we says abrata wohwe ne kasa ye mu a wotimu se obehwe wo ayo oba boafo o wotimu odwan ne siw ne ma de ha sofo anya sofo be ma de nyame ya do wonya be 68 to 70 o so wodi bie no pedo be okuna yo ananye no obe ya wo so nyanya sa enti o se wonya 78 ano awara enti wonya nto masa wo kasa to bo ase masa to bo ase mempre ho sa obedi mire bi no ye de ahoma na be to be mem owura be ho ada wo bodi diana dabi nantie woma ani woduro ahomade obi aba ma ebetimi de atom anya omu nyina yo empani for madaro ma sele medical kana mata ba bi oda bia no monka no manamra na ya nentrase ya tutu bibia ya abre na santi no yanka tie for said 93.1 Sompa FM and I would see no Sompa TV so ye twa live for YouTube Sompa TV sanso na Facebook on so Sompa 93.1 FM okwa ho abehu ye live na de ye bia fidua da kwapem efiada no so pepepe ekwapim nondo no ade obetse yenka tie netinyansa semfa bobla na so no ketacho be ma se ne WhatsApp platform no group no mesra opese obeka ho ne ye abusua krode a bomodea ne high san number 0244 563437 0244563437 nyame ensure bibia no ma ya de chiepa yo ene na ye de dwumadie no bebe na wie na asem no enyankwa wie paasa besre producer se efiada ye holiday minim se bia empenfo ba mi ayadma Easter Friday anti be hu kwa be fa so anti ye behwe ajabo atin wadaruma oni mu nyamfo wotu ye kasa wo ye manhene kura obi bejedi in fact we a very noble guy na mesro enton woni mafo abeg enton woni mafo ye nyina di bi ya asrasere ye de na wa hwe ya na nyamesi bi wu na wu ni nyama meduru ya ye mfa kotokro nkotwe wu no emetu ye ho so medam nyina ase tiefo ne ahwefo madaroma medam producers ase panel members medam nyina ase meda technicians no so ase wo moaso nko amode boa medwumadi ikoso ye se mo boss da bia ye de asem foforo ebebremo da biara da ye bebremo asem foforo awurade ne montra kosi se wo chena ye besan ene mo ahia ye chia adofo no mina ma mejo me chia pa ma me saraje enne ye mo adware asantini kasa me mo adware a na chese wa man bibi edi ma me ne wa ya de ma me krisi so ye de na se ne jeba ono so enne wadi djuma ama aso nipa awurade enhira obi a ogusua etie Sompa FM 93.1 ena ohwe Sompa TV ochena ye besa hia be call long time